yɛfa akonya we so na yɛnkyɛkyea Cooperative Transport Society adrobafo otwika kwa Santemampon efiri mre santim besi sabrei a meforo won kaye a me difira Santemampon ba adwuma no omunya asem da biada eno ti mefa akonya we so na Santemampon Cooperative Transport Society adrobafo no mebo mabaso yie papa na me akasa me de mani afam adrobafo amefo mo ka no me akasa no me wo ba ku bi wo ho a every sabre nkosi se bronya ni nuro no se ne suban sesaye na wona suba bia di wa bramafo no ka me wade che bia me de beche no efiri so wa driverfo no onim ka enti anyanwanwa se ukwa Santemampon a amafo fu cooperative ka no sa no cooperative no omo badwuma omo tretre ma driverfo no metia omo chairman no yepa efiri se mpanifo adi animu no omo nim de ewo ka asemu eno ti se oye bone a omo betia enya asem keto omo enam pempi omukura yenkwa etumi ekwa Santemampon esai ebeduru kumase ebegye adwuma kama esoma Santeman esom Ghana man enya asem ketoa anwumrei obete omono asamwanka sabredie odifo Pokwabra David wada dwodwo ne ho na ohene yire maame yeboa akuasia ma bronya woya aberwatia ono so efiada ya na wododwo ne ho kakra enya asem ketoa kra na ene Ofalumba Bishop one omna Samoa ene omubagi dwumadie afa wam tie bia wagye ho eno ti ka kire obi na obi so enka kire obi se dwumadia Asanteman atiatum dwumadia Ghana man atiatum ene Sompa Asem Mpe Nipa no orofo ene nwumrei ampaya ebedwa producers a ye no omoya dwuma anwumrei eye kwantabisa yenyina kwanta so twamani nanso hwa na yebegyina na ya twen omani na banso ni de hye kwaku yeboa ono na ogiram gidigidi one kwantabisa na wode nsam no abeto opono ne apaso ena nwumere yebetu ne sere ene abasa ede amamu na uko MC ahwa Kevin ata wo ho sana yima so ebo adwuma Ransford omunyina elka ho ena eso ewo MC aho wadaroma ena social media handles Facebook and YouTube no ubetumi ehun yen ukoye online so a Sompa Asem Mpe Nipa ubetumi ehun ye ho na me kantra wo se kofrobo fumpa bema esuketu a meyi pabre na say Yaw Aboagye Oforisuo neti Oforisuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so enya asem keto akora eno ti no tamuchuku efiri se enne ye obi ka ekyeremo ye obi kyere ewo dwumadie we eso kama edemamo enne asem wa eda pruti ye de ebramo ye de bedane afutusem no ano odem papa enya asem keto akora dwumadie no ano eden a ye de ebebramo eno ti no yabehwe se panel members no ba be form akonwa na yatoa so na yede amamo panel members no ba be form akonwa odofo ewiase asetena na nkasa ye namu no sadie ewiase asetena ezitie no wo adamfo anaye anase unni bi kura anaye na ye kasa adamfo kura no adamfo ene de eno ti mibusa se wo ankasa hwan ne wadamfo enanwumre mebusawo se hwan ene wadamfo orofo empanifo miate okwa asante ngomani mu a yesi ayonkogronti na aboa koto wanyetire na kyereme oyonko na mekyere usuban ye busawo se ene wankasa usuban tesai usuban no wankasa nim se eye amanfo se eye ana se ye ka suban asem kra so dia ene se ye ka se kyerem yonko na mekyere suban dia adamfo bia bekọ akofa no ebi kura no bekọ akoya de bi na woni ho nanso so sa sumasi ana obenti adamfo no nko ade ye betumi aka se oyiwa enye nwanwa eno ti mibusa o se wankasa no enne fie wo wadamfo ne hwan eno ti se wo fa yonko a eduru ba bia fa yonko papa wa mu afutu papa wa mu akwankyere papa se de be ya unkotofna eni amanim Bishop Akwaba
Yeah, go Bozo. Mpe Nipa bibi aboko. Bozo be ma obadi. Ene de memo akasa me. Ene fie. Ene ne mama amanfo hu se. Wan kasa lumba wo afidie we so. Lumba ya ba. Bozo radi aya de. Nyame te ase. Enna form se mpempi ubeba be don abusua bi ekuo bi na mo be vibe te se ne mo nim mo hu mfie apem. Esa no mo se nyame nsa wo. That's it. Yo obadi e penso na ya wo ye de. Oye. Yes, there are this obeton super egusa ayongo feiso. Nyame wotumi. Ya hunu ya hu different level. Na ni monyama ka trade ampo. Be che adwuma mpanimfo. Na me ba me nchia ya na me de tususu. Adofo ne toso. O hwe na ko bibi. Ma me se me nchia o ma opo wasem Anita hotel. Anita. Ma me ne pe wasem. Wasi PSA. You host mu program there. Any mo nya wo ka kan se ma me se na ni mo nya ma. Se Oforisuo be ma. Ye chira me ko sa kwa na so. Na me nko sa brin makochia no. Me ko bronya bren makochia no. An pempi ya na me ko mi kuro ma santema po me fa ho. Me fa nche mu ho na ma fa sa kwa no. We ma chira ma chi akwa chira me mfa ho. Ani asa go. Obozo diamin shan ma me ba ko obo ma chiri dom. Okay. Aha, ono na akọ baabi otumi cho sa hade me mpene enko. Oye nipa. Oye. Nyame nhira no na onye ne kase. Ya panyin bi so amano ne kodi baafo. Okay. Awurade Nyankopon nhira oni bra ko akunyina mo hedwumade no. Ya chu behunu ade kuro nti asa ankofo no mechi om. Okay. Omunya hunu me namfofo mo de omo kan abusua ne ho. Okay. Enche obeti ase. Beti ase. Obeti ase. Nyame nhira om no. Okay. Na nwumere metena ase a no lumba asem bi ba metrim se hwan ne wadamfo. A problem. Hwan ene wadamfo. A problem. Yese kire yonko na me kire usuban. Ayonko grunti ama aboa koto wanye tire. Na chese adamfo no eye ana se adamfo enye. Ofozu Awurade Nyankopon nhira wo. Asem na wosia dikin agume. Se wo hwa adamfo ama obi tie fiase. Adamfo serete na blabum. Adamfo so ama obi adie wo asetenam. Minima brante bia wo hia sikani bi oso penasem sa adamfo. Na sikani ka che se me ye business stre. Said ya me pe wasem nti bo ho so. Pe 200 million pe. Na me hu se ho odren. Na me mfa bi nhyem na ne sa business we ma. Ene sa panyini abeye sikafo mpanimfo bi wo kurum ha. Oton ayon ros be bodi din achi o mfikire. Panyini bi na ye introduction keke. Papa, etomre bi na wo hia sa hanamfo no wa asetrem a wa bra bokọ wiye. Adamfo de timi soli busa se case na onya akosi sei. Adamfo de timi soli tu na mo bra beta wachi no matter say the asem ne tie. Ebra bi madamfo bi nya sojafo case. Wanya case sojafo abam. Na me hu na sa adamfo ne nche. Ano odi kan de celebrities bi a chechem se ne namfofo ne ho. Na abrabo pajama na oto nsa from o kwa wa ma less cry 2000. Eno no mo ye namfo yi saa mi ko hunu na nche na ohia saa amane yi nti asojafo de bae na ese oprobi onim no keke wa animu bi ebetuma agina gasa ne onko ba bi ehwe na ebegina nka ontimi toto niema papa mi ntimi monko fo ni di wo ha na wo ko wura celebrity bi fie na ohun sojafo na oso onim no ohun se soja di na chi oso onim no na me wo fie no ofre me no wosu sa me na me so na me ho nya dano de me be ka de na akire mo apa wa na me pie ba na me be hia sojafo no me no ka se oteka mu ba odura me mo hu no okay me be hia sojafo no mu didi nkomo a na se kaketua bi so na aba ba bi na nipa kro so ye soja ni enti na mo aso na nkofo de o maba na wo se ye de ka pipes ye de e ma o mo ne ye de lock no oto ne bo no ototo ne ma enye obi a na ye select na brabom sa adamfo obi wa da bia da wo pe bibia firi wo nkyɛn enu nti no so ye na damfo sa ade kuro ni ho bie ma adamfo na gu obi wa na ye wutimi yama ni nti no asɛlɛte sa adamfo ni ho bie mu adamfo ne nti ase binim obi a wadua wo obi abrabɔ mo na pagya o pagya wie suro kwache sa nipa kro akwasra na wan pe nsi wo bie nso ye de fo e wo kuro ya mu papa ne wo ajapade suro kuna ma ne wura fi ba bia na ajapade bia wo we skani kesi am bondi ayem be so wu jaze ndi wote ase yade ye de ne hyedem 15 years ni oboa na wa ye ne ono so wodi wo kumase ya wakoye papa no wan pe papa badamfo mata nkomo aminim ni mpanyifo bi am be on mtima futu amikura no ama wo ka adamfo asem bia wo sindi kan gume na edemadwe namba bi bebere adamfo enti akamfo bible ne se kyerem oyonko na menche oni suban edu timi chase madam funi edi a ebetima kyerem suban a motim abrabo a mobɔ ne ba bi a mokro
na Bible be si Job abra bone ne namfo na ye me fe Awurade asam se ohaw ba Job so na japade nyina se ba na Job wo namfo miyelu bi Bible say bra Job esuo na ne ho atu akuro yare aba amane aba sa namfo ifiri o mamman so Sompa na omo ba na mo ba Job njen Bible so mbeduru Job njen na wotefo mu su wa nom so tena na nimu fom mfudurum Bible so omo tena ase nanse omo anidi anom na omo ni Job nyina esubom Adamfo ne asem to a otimi na odwini bom adamfo ene ne otimi ne usubom nya ne ada biara da sebe ne obedie nti oselete o sa adamfo obi afa adamfo da fi ase ne adamfo ne ntimi si ne nchen kobusa se adwata akosua mahu na de na elko wonsi hobiem obi abefa adamfo atwa ntrato yonko no no afa na adamfo nso ama ne wo ntwetwede wa abrabom ofoso wofutu ye de ka che enuanu ma wo fie se wo serete adamfo mfa tenten gram na serete mfa tie nserete mfa wo ye banka nserete fa adamfo a okura adwempa so onya sa adamfo ni bia wabra botu mpon adamfo bia ho ye ndi no anye yie obi tie esi na adamfo ho ye ntu anye yie papa panyin bi ni mi di nkomo me ko ne nchen adamfo bai o we kam ne kama o ya sport no me man bibi no no me ye kama adamfo ne dan na nia no se manye ye nani o asechire ne say afi ngotie papa na ba kwasema yese ne yaka kumase apirima fu ekuraska data na nipa e chire wo mo ho pa ka ho okay anu so me bo ni de be pie ntem de be ye nchembes na papa esereti adamfo so den time sika ho odene ba moto ane bo odene up to ne sa type of moto kura kumase wo hunu bi na wato na otitu moto firi akọ akra akọta kurade na adamfo ti akire akohwie wase da adamfo te se wato plot no eye problem omo ya aka se wo bobra na sika kura na adamfo dibie na wo hunu se na de me do fa ha me surprise ko me plot nie keke no aya aka bai na ko onye dai eno no so anto ye nhiska no se da mototo mo kwa 2000 then time da mototo ye gina ha na se saloon fo na wa ha mo a eyiyi bia mam wo bia 50 bra we do mo ba ha dia bra ya nyumira na so manya ne ombedie di no pesa abrabo ne chen se wo bebo sesen asi baabie ye won kofo bi wa no mutu na mo wa abrabo ma papa se wo be hunu ne ma bia ni e wa abrabo ma ye nhira wo nhia bi da obi ya no men so abebataw sa adamfo enye obi an ye said na adamfo enti no pa adamfo anka wadamfo nipa bia wadamfo ye wan pe na enso bi bire bia yatim nipa wo yi ni tikro so ye na adamfo ba bi oto aduane die wo se madamfo onim customer enu onim adamfo e wo se ye hunu ni wo ya adamfo na yetimi kokọ yanim enti Mika chapter 7 verses 5 to 7 wo se manyi wo yonko oni fa wo ntu nipa so oba wo da akukum ne ho na we wano no nipa fiefo eye na tamfo enti se wo serete adamfo na ade dane agrofo so ubetima bofom se tu adamfo ni nti ubetima introduce ade ade ka bebere no ahead ade gye nwam na ye se eye ade pe beboa wabrabo se be ya adwetire ekura wo be de be firi wonsa enye omo na atimi ka chom se manya ska bi pesem tu kwa so minim connection ma wo ye sharp onu anim se sa connection ma wo gye nkofo zikadi ba wo peso ade wo kọ ho ne ye kwaji skande ne share ma no na wo ka kurom ha ne o hwe ano no enso ka ho se wadamfo enye wadamfo ya ogi ni die onu ana sa fa akire ko ka kire wo yire ba bia mo go na ano adamfo no ni anka asem ba ye fra na na nko no wadwene pepepepepe no we di ono na be ba se ye na yakwa onim si yakotena ha se ni si o baba na ayira no po unim ba bia asem ni fire nti wo de wo ho unim se obetwa ntro asiesie fie utwa ya hunipa wateto na wateto dada dubo so ba ni start so ya wo de wo so nka no kura wi asa ba timi se akwala ba onso de ono na ekoba nti nyumtuni se mene na bom didie masuma se mene na eche enso ono ala no ye me ma ye ya nke bi ka no me tompa bo am de ne de bre no me hia material na efa me tobi so onso ntwa na no nya fe na enso ne ame ye nyina ye no me mo ono na bra bo ma me kama me nya biem adamfo ovozo ya bra bo ye ba mu nche sa ba adamfo kakra bi ade a wa ye no ye hunu adamfo su mi adamfo de oka eye mi hunu gya de bia wo wiase o nipa efra na adamfo wa mu na da tran mu so ye ho de ne sa gu na furu so se ne egu na bia so o de ze nyane ne nsem e bega nsem papa onu adamfo na ko piem kran papa na ye toma no a ne asemasi
papa what don't put me in a problem yeah the time in yes come out but who benya 1 million problem of friend on next no be so on fa go no wonya wuru se sika no aboni dia ne next so on fa go biem adamfo eso wo bro so nanu ya obi akwa abrochie wa nkai ne yire osi na adamfo ne wo vice pa na ni nka diga kwa ne mra munya sana later kro be fa ne yire no be fa na adamfo no so yina nka o ma sa set family ni wo ho ade afa ne yire tia fa adamfo no kodu adwuma wo ye no alobi ama no owura adwuma nim no ya me apam ni na adamfo yi wa ba be boda me nam che ndifo bi wo zo nko ne dam no afa ne tirim adamfo ebi ye fun eti sera ti adamfo basa wo wiase da so ye one pe no betima di no kura ma wo kra eno ano no minim namfo mi enu bi so wo kumase a ono na we yire frɛ we abra woni wo kra asam wo be kan adamfo be ba na yesa no wo kan so mo mfrɛ wo mo o ma fam wo mo ho ama o ma dwena ye pe se do be si atwa ntro no pepepe ni kunu no so mu a wo be ka so gyina ono ne di nkomo woni tibi gyan cheka so de hwe se si me kwa akra wo de hwe ade papa na afre ayi we onu kwa na so be kwa akro na me ntimi so wasimu so mame nhwe se me wo be kase se anopom from ga chop se na line tia namfo no we de nye ha onim so yire so mpensa o wi ahonum ketu e bi se nko be nu ne ntokwa aba wo zo head your picture aso no neto wo head out post because yire won number on head an kan yo ba waka on kan yo ba waka se club ni si wanim ye twa what to start no so to start na yire so na mo he bia no ko edu on kan so waka adamfo na timi no obi pie ko crab wo so afia duru me maame so obefa me na no ye bi si kumase ya o maame de ne ko abrochio no so me namfo no ye last party na namfo timi de aduro agu ensem amananom abewu anajo no na damfo me ko me jimani won se me ko ame won gaye wa poison no enso ye fra na damfo papa se basa ade we hu no anye selective wa bra bwa nko ye nyina ye no a nkura bebire sua wi no ne ya damfo de no ho bo no mi sabi to me na mo weskafo ma bi adamfo efie nyenti agam no mo anedi agro ono na woni na kochi nya oto aduane wasensa no anum bia me mo aduane sa amre agoraketwa wo de nsa ye de kom so dewo wo de ade nso na ato chacha na aduane na esiwo na maguso a wo be ye wa bra bodai sa amre ade eboa me kakra se biso na me biti na ye ntu ya me se uni upa emame o so wa akofra oge afede obozo so de kan be dibi kambe baba obe say abrabo no nkura bebira ko school adamfo owo fie no ojo obuni papa o kasa yie o mra no lesbian adamfo edu obi a wotie ye ka chense adamfo de yesu ba no ni adamfo akupo nya ye job job no kura no ni fie kura no onko da wo ko job fie ama abusia nyina hu no owu your friend say lazarus no owu ni nuanum so wo ha ka o yonkun yan Omeno FM ono nche ni tiri musem pe no pe wasem do no asere so adamfo ne nkomo nya wo nkomo baba ye cha ya adwene manamfo bi o mu di braye na no obi susu se na me obi anya me bi chama business we de nka yo ye mpeska nka mum ne nyina nko ebi sa adamfo me kan no kwaje ebosia ko wona nim che me nti me hu yan so obi bia sa de bi picture atetale wo se be ye nipa be ba beto adamfo anso no na mo na business idea bia ni tim se me be kan ho ama me so be didi de ani onya bia ye ono nko a nyame nso agugu na ma me ba agu se the picture no pamu nipa on sa de body wo tiri mu say yaw so wo yes in the picture no kure bo no be pamu nipa se obusu ni wo 12 o'clock na wo 12 one kura wo pe wa so sie no wa ya ye wa so okọ wa ya ye wa ni hunu sa okay na dwane asa na okay kwaku na ye twafa adamfo metenase ya ne ba mitrim se adamfo ye se ofa adamfo na adamfo kura ne hwan ene die asem ye tietie nam ye futu sem wa de ko ya no ene wa futu sem ne se no ene me bia fo be foforo kura de ko me hon ye nam Oforisuo ni wabo sangaso adamfo nse wadamfo ne wonyonkon dankofo no mo ye nwiafo ne mo ehye dem adamfo ne nyonkon te na ya adamfo Oforisuo ye nche tiefo ne ahwefo ne Friday ya da omase se omode yakwa beto samre oyibo national ya tiefo nyina ya friend say Mr. Saka Mrs. Sakuba
ene Mr. Sakuba Makunta ani Sarakuba ya cha granny so ho granny wo se no a fufu bre no ya friend say ewo Sompa FM butiko now say 7 so na kama 7 na kama na ere mu na akonta na ma no atoba toba sa so me nwa ba na yen so ba o mai bi na ukwa no waka kire no we nyonko ana za damfo edi an chawo mo o ma ya de a fo so am za saka be bia obi am chawo na wa yi ama na so nya hwe nana pram so hene nana wada ma this week de obi hu me beba ho ofosuwe sade we ye ne yete kwa kulumba te ya wakasa kasa wo de wo hu ntia kon kasa sa wo de wo hu bia konani ne bi konani onu so hu bi adamfo ofosu utwu mutan so ya reda ho no ma untimi nsoma praye ana untimi nsoma sebe okrama ne nete anya bruche ni akase okrama we training nti okọ market ni ali ye ni nim sa utwu mutan be fa adamfo na ne papa debi ese Ghana fo ma anye enso papa wom gene debi ese adamfo nye ba papa wom ne ye ka adamfo bonen adamfo e bonen na ebe ye den ena wo eno ne asem no edu me bi amaka se nipa to wa eso ye intelligent kakra you should boss kakra me kai se ebra na minya gato bi e wo papa fie na me pesa abrante kwa me siesie me dem na me call asafiliba no mo ye normal o se sound system na e no speakers ne enfianfian no me ne madam for the call na me koto ase the next day na me ne madam fu ena mo na me ka jenso ukoja ma me koto machine ase no masa koto me de aka na koso so ndi makosesa Sompa FM na madam for na famachi akọ ha kubusa za yampa se machine mato ti asem oyo o enka fa ho bai enko bai chese onyini ena wan sebe meka se za madam for no ekwa be so obedidi obeden onyame na meso menka se me ena onya bi ntino sa sika na me de toyi no sa me to nyina no ode ne kokrumute de emi afom ono na dwen nyina se me se sika no man fa mani ntia na yankota ba bi ntino me se sika no de na me nwa yi kan adamfo bi ho ne namwa wo ye japade na wo sungu ne yam because one fa sika na me yam makwa kohwie me kan ne adamfo bi wawu e fa na flip na sika kuta ne pa no ndo oba ondo so okoto so what aje ondo so on pese oba de beche na mobile phone na me credit asan on pe bi to ndo oba na okoto na wonye kumasi guy ne nyina afiri ko ba ko de no nden kan no obo ne bra na oba kumasi a obesi mi so a was me de ha de matese se fe frɛ baabi sabe prize nti fa me ko ye ko ane akotra se wonye obagye sa owi a na watobi emai watobi na waka cho se wo tobi me tobi ama hwem de open na dey mintuaka enti esa me sabe wo de sa me sika na de beto no fama me na de menko enti beka bia na waka we na maja no okoba anopa no beka si kwaku de na menene kasa ya wo ye ade chenye no wo de me ko fie se sa ma no obu a wo de ko fie wo so service na kama ade so de ko ni fie so ti ase enti e kasa damfo a Asem Mpe Nipa on oba no abegye yibi na Asem Mpe Nipa o mi no akan sika ma the other sa ye pa ne se sa no ma no ba ye mu se sa the moment nipa wonam no ebra wuda na o ye mu keka na o fe o sina sika na sa no adamfo na sika no na ni di no busa ho se o wai nipa bebre na gudem to say de wo kan ni wa adamfo bi na friend ben na dwa no pase ya ni nyina te ne danchi ade we nyina di hofo ni nyina te ne danchi na okwa wono no fufuo no beto ba wono no sika woni e do me bia nipa sika wo ho aduane kwa nya wankondo muni di no wato hwem nani age edu me bi my adamfo no kofom afa ni hokọ no na ye se udi free akonkoko kwana wa akwana wa we adamfo ni
ade we aye ka no eno ti na time se o ware oba na oni obi te na oye namfosem a ya na nipa ntampe obi anadwe mu do no on tampe sa nipa na setra because baby adamfo do bedu no adamfo bi a me fa no me oba ni kunu me na me koba e na eden aboa na oba ne ho fe oma wore ne be basa na oba ne tu kwa konkran okwa na okonya be ma bi a se bibi woni se bi ko na lady ne ho fe to okwa ye no na chese wanya ba bi a oho dibia ne emu odu e no to nsa frem se okwagu free ba bia wona bra na ha me ba aboa me oba no me kwa ne fie kakaka ne ha ma no mimi timu na me so ya sabi minya pa bi dia me ko ba me start say kwaku aya brante ne ade no me ba ye da ko me ba ye no na nsem a ya so agu me so no me busa me ho sa asem we minimu menye se na opema pam me anadwo bre osu ye yi mi no magu abonte te se dem ye kromfo wanka yo na me yese me nanti akọ sabe ni kru na one ne tena sa atam na kwaku ko na ye dey menya bien no so ti kantamanto agogurachi onso akonya eti me firi wosu ena man se sa atam nkra me ni mobia eti me nanti fo ma ye dey akọ na wa hwe osu tu kantamanto anadwo bre se me ko no ahu se me ni ba bia ko wa na ye dey ni kru dada no wa na me ko no so tam ko nya sikasa no se ba me no so amre enti on na mani bi ndi oba ne beka no ti edumre bi a ohia sam so eya me fa me nam fo ma me ko no afaka di machi adu ho dada sakwa ne mapam no enti haya na me se wo ba ampa ne nwa ne ampa pani ampa me duro yo ne gina we wo ba hin enfa na wo ba se me ka sa ya na beba o ye ji me no me reverence ne so saw sata na bag bi a fa ne ma yeyi o so ma na ba ko te na me tra se dwinu sa na je wona me madam fo no wo mu ya sabe ne ye wo ba bi a na me ko bai Ghana de wo mu ni se ye ntimi sa no ma no ya mfa tete yen Ghana ni wo ba fa se wadamfo te se de na me nwa ikampa enye wo bia ne fa na damfo sa enso ne edu me bi ho no ma wan de bon ho no de wo ho no na onya damfo sika wo ho na nya damfo but try say wo de wan hu kura no fa wo bia na woni no fa ye example na fa to fa ye ntotonwo sa di pasumasi tama na sika no wo namfo pa voice na TV so si 1 month pe ne nko ba bia ne rade na rade abeje wonsam me tu kwa konkran me ba na wo me ho pa me de kakra bai because me aka na mo nkofo me gurus ti me ba se ate se de se be me tu kwan edura no pa na me namfofo me steps no mo fro o mo bomba etu no ma duru so edu ta masika ne saaye no ache na me hu obi abiem na me twa mani busa se na omo na me na omo na mo omo omo nyina ko ebo ho a na nipa ne woka ebo ho a na ma ene woka ba ma me ka sa se mo nkyerɛw edu me bia nipa se so wi su box ewo mo se yentimi ntwam ye ka obi gina ba bi sre ampa ye wadanfo bi a do ho bo na na a lift wa ko du ba bi enye no ne ye ka wo ba wadanfo bi a friend bedi wa ya na ta yusu mama ba etimi yusu mama ma ni bi ba ma bi ho no ma ne nam no se bi sika wo ho no me se wo si wo da na wo ya japade no wo su se free site kura ne nke nkoche ba bi na to bia no so to bia ma no okay e ma no fa bia no fa bia ma no me se adu time manipa hwe na montuo ene onam fom afam yie na nya nipa nyina ase ne oka ase don na na padu na boy ase do wo wonam fofo do wo sa nwoma no mesre amane nipa hu a yete ofosu yete ya ye so na afre ne ya boy abaso yo oba mo asamra de bia katacho be maka asemi wo sese ye de asem to so ana kwa ho kire mu a ansa na be hu ano no de odo pe wasempa be ka so first kwa kulumba no ntesa de o town no wo de be ka wasam de asoawo eti ye kasa asem wo se ampa adamfo de yentimi ntwam se wu twa adamfo mu ne mo de be ka chon se adamfo fam no mo wani na ho e wo adamfo fo meduru be na nipa dwan ayira do ane na mo ne ko ho no oh akwado wo ye ohwe we guru we wo ye guru we senior man ne keka ne ebo mrane samrane ne ebo at the moment ya sa de ntia ye ebo mrane ne be firi ho no
Masa mama ka sem cho udi ni besa e divo fro Okay. it better say nipa da sani ene wutie ni ababy atwa for ne Friday yen ka say father mfu ba you should box money now e kwan bi so we dey overtime ba wa japade no hwe hu se sika ekuta se no nti na nipa ne nam a hu obehu se wo de wani to fo obehu sa ko we sika nti na wo ye dey wo ye madamfo edu mebi hon ma ya ni nipa ya dwa ayira etemi ya ni na ho na adamfo de yen ka se ja adamfo fa ne mu wani na ho edu mebi wa sikani bi afrim bi amhwere akwa bi no wo sika pa Jimmy Ike ni movie bi no wo sika pa ba ko ye ne ho se na opa oba ware na oba no wo ye no se sebe we de manu o ye taxi driver but no o ye billionaire but one kind of person on in Asia oba na mpa ba o se ha na oda oba no so kaka on nsam but na oba ba ma ni peso wo hu oba no de oba no ni suban tia na de oye edo ye no e fam kra e che ye hu ye no ko hu se me na me pese me hu nipa me oye ana me ni ne san me papa fie me mansion ni dia ni janso o hwesi ya no collapse ye o de no ma sie me o se nya no ma na me de sie me pese me hu nipa oye edu mre bi nipa se sika wo ho a ma tu nya de kakra wadanfo ne nam so na hwa de o ho ba sho no o bo se be kakra na fe o ho na ye tentia ma za ha ne nkoko o fosu anoden okay nipa yensu ya box e woni pa ho okay mi busa se enanwumire adamfo no de na hwan ene wadanfo enti enanwumire no se obi kaso odowo a e ya adamfo nso obi so kaso odowo so a e ya asuro no 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 hello Sompa FM. Hello, good evening. Majo so pani baby afrefre budi Ne pa cha kwesi ni mi do nkare. si etio Ne de manam for ne sompa ai efutu sema enumre bia. ti Nyame ahira mo bobo, nyame ahira, nyame mamu ahira ne mu so. amen Adamfu ya mu kai. Adamfu bebre bi nipa ko se. Nkankani ye mabunu na yesi so nen. Enyenyenyenyenyen. Ibedi adamfu echi kwa ne nkwansi e faso ni akako faso ne di amani aba betre so. Bonse na ku wi fiafe. Emwa nante yensua bibi free Sompa TV na ebe boaye. Ebe me ya bra bo asesa yenkudi amanyofo echi yenkudi obi echi. Yemba ye bra kakre bi ebebe yensem yemme ye ni share no na no na be boaye Sompa fo nyame hira wo no kru mi na nyame hira mu amen pa Hello. baby afrefre udin Median Evangelist Kojobuache. The cafe bo sasa. evangelist yetio Anyway, Oforisuo topic na mo dia ba no emodu. What to put it to him do see any 5 answer. What na dia no be no answer ni kan tin ko si. Na mantia hene so e ka tin bi. Was say na fofo mi no bi no mo kan no kana ba ku su kwai. The Kaiser story pa na woman na ba ko no e ba e na obi fifi mantia hene. Como di tim no bitanse na yemi wo we no so isuba no da su kutem no sa kutem da be bo su ni die bi hu no intimi no so da su kuta isuba na mu dia da fo na sire da wa to she nipa ya se ho kini paso thanki Oforisuo nipa die ya de nipa ne bobo ya ho na so du ga die ni na ho mo ni nyame adwuma okay hello baby afrefre udin hello udin baby afrefre Elacho mi ka se fi ma so ta kwase panipa yetio Elacho Adam foi a mo kan wa semi ana me pese me ka kakra ye twe Elacho dia bega foi kan ye no pre Adam fonti obi ayi ana Adam fonti obi su kwa ma ne bi mu a na ona nye so bekom apen se me a me wo fa aye ne ne tifie ebusia ba ko ode no ho ba Adam fo bi a no one Adam fo na ne koba
na as long as ohun sɛ adamfoɔ no ɛyɛ japadeɛ bi wɔ akyire no ɔfa mɛka sɛ obehu yɛ sɛ adamfoɔ no bi efiti shop a ɔyɛ ɔne adamfoɔ no ayɛ aka cause nkeka ɔno nko a sɛ yɛyi sɛ no sɛdeɛ na badwafoɔ yi kan ɔno no mu sɛ no ofiri baabi a aba ɔba bɛpɛ abrabɔ ayɛ ne abɔ ɔno no nso ne nante no ɔno nso de adwene ne nante yi nti ɔno pɛ sika gu ato ɔde si ne dan ɔde di shop no afei deɛ ne wɔfa no kɔhu yɛ no ne wɔfa gu afu ɔne nipa no ayɛ aka ɛno akyi na wɔbɛkyerɛ mu akyerɛ abusua no mu mpanimfoɔ na ne bra baako sɛ na wo pa nti deɛ woyi yɛyɛ ɛma wɔ abusua no mu anka wobɛtumi de sika no ahwɛ wɔ mo yɛadamfo no biriziɛ no so wɔyɛ gyapade wɔ akyirɛ a yɛne a wɔka se yɛne yɛnyɛ dɛ nti kaka bɛtumi aka ne sɛ yɛne yi suna yɛaba no yɛhwɛ namfoɔ yi okay hello baabi afrɛfrɛ wo din me fẹ́ mi holiness kọjá sí nǹkan pọ̀. Maame yétie o. Yétie o. Ọkọ. Hello. hello Baabi afrɛfrɛ wo din. Oforisuo bɛɛbɛ Yey. medua me tonka na fin kwanzo Nana one. sa pepe na nyure de me ba fa odi popo kwabena ni ho metia ya nkasa me papa omo asamoa it's father kakra ma mentia papa omo asamoa no padumba me pega fan pa Okay. me nyure na Oforisuo bɛɛma na asoma wo kan mini akata ya apere pa na enye fere e ya we hosan unim sɛ obi abare a ɔbɛware wabɔna na bi amande ama na dan fere fere ta go pa sɛ bɛɛma no sɛ ma te sɛ o bɛware ma madam fuwe na wo mu sɛ ne super ya sanka wate ani ji sun ta ka bo ana kwa ma te na bo wale su bɛɛma mu ade nka bo sanka de bɔne afọ akyiri akọbọ bẹẹma na mani madam fuyi ade wọn mu sẹ ne suban in school time ẹna wọ́n yí ẹ̀mí nsẹ́ kutaa ẹbi si nnẹ nti sẹ wọ́n ní mamu dẹ mẹ́ka akyiri wo ne nkata ware no ne nso ne nkata di ara ne nso ti mu yi na ẹfuna na wọ́n ka tọkọ bi ẹni nti atamfo deɛ wọ́n ne tu anamọ wa ọkọọdọ bẹẹ ma mẹsà asẹm yi ma adwuma wọn na afọ bebree wọn ma ọmọ ntumi ama nkyɛn bi because ne mi ne sika tẹlẹ ne friday yi no ɛkọ akɔpɛ baabi atọ ne nyina alo no bi isi ya na omumu ne saa de bi ese kwa no bi ama me nkyɛn bi nti abrabɔ no isu box ɛna nka fɔ na samu afi tiala. Okay, hello. Baby afrɛfrɛ wo din. What my jersey 15 years is super. I'm a cool school pa me na me na fofo. Bo. Omo $1 and $7 dollar no. Omo to be si ho. Omo se wa no ma dia na ewo ne bi. Omo se na weska, omo ma to ball. Wa no ma woni omo ball ne bi. Me no ma ball no park na ma fa na bombo. Sa na ma tuma ho. Sa na ma tuma ho. Enye ize. Na de mama kai na get it. Na da sumuni nya me adwuma. No okay. Hello. Hello, Osei Aboagye. Asafo Moonlight Peter. We need Peter ni Asafo Moonlight. Ofo na ba do hine yire. O hine yire efiada de won tan hu no. O ya bibi kakra. Anya me chia bu nyina. Ya Jose. Na ya ba konkoma of Lunga. Na Lunga de me hia ni seed ni bi o na me chia ki. Ai. Na de odi abaye pa. Na oboso mi de mi wi ati amoma na fuka de eni wo futu. Ni wa bedwafo. Me and me were mu a me play at the blue field at 6 o'clock. Let the bay a mutaki ya me ki give me to bakokra. I didn't tell me come and me see and was be. Na tell me kwako pa wo di next na yet we say now wa na we say yen and what we had ma be ya tell. Thank you media me no. Me madapu pa ni mu program na mo yer. It will be follow me now story I won't see program never boaro. We ya say mu damasi. Okay, we are Asem Mpe Nipa. We are Asem Mpe Nipa. Hello. Hello. Baby afrɛfrɛ wo din. Me got a free close from.
Gentil. Any party, I will be adding in here. 3D signboard, the old no, okay. And then, Massimo Moken and Betty, Adam 4 years, your far Adam 4, say, you're the boy. But then, what you say? Who will be? I know, be do it. Now, some man now, Omono Ekano. Maybe say, maybe I don't want, and I'm a mother and some in your bonum. As my mechanic, if you are saying a word this time, and Adam Phobia, that's all Bewa. Or Browns will be nearly your twin, because I don't know, I hope our number will be back and be a woman's car. Janema. Not sure that you know, Tim Bessa, I. And you are not here, Adam for no mobile, and no mobile to which you are here. No one will Juma, I am downful. No one will Juma, and I am downful. But the master here. No, okay. Hello, last caller. Okay. Yee. Okay. Yee. I hear it. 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 Lele. Kachika. Jetiato. Ejadam. Sompa. Oba, mutu kwa jebe yao. Sikaza mubesa ne praba modumo wenti ahoka. Because you know, you are much be solid, you know. Why is that book, you know? Say pinky. Oba. Power fast what in original Nigeria, the better contract papa income from. We share some stumwa. I mean, income media. Income ya from. More. How far come on? So, me jump up with you about Papa Obasha. Okay. Because between Nigeria by na kakra me ho. Na me the shaking matwe bi na I was near dinner. Na kakra ba me na voi. Hey, said you know almost a must be Kenya zo. Na sa no. Bank ya pressure from the plana si wofa. E bi o ma be na me ni fufu so. Na ba bo so mo kata so. So ho indi ofa no question ni. Ipa bra gbagija no konti. Kena wu tiafo ho a. Okay, yafa afidikase we so na yenchia akwasi safo dodo na fa na Alaben Asante Mapon emechia ne na anwumre omo a omo kube ase Pentecost aso da na hope Asante Mapon omo fa Asem Mpe Nipa dwumadie eni agro kra kakade yakon akoyanim na mekai atiefo nyina se ebraso se wo ye aye eno ene sompa chede no eno ti trawa media company afato ne ho se ye ka chede achede de a ebrewem ena se wo da wo dodi e de kire afoforo bi a omunni bie ebrewei ena wo se wo kata emakunafo adagya so ebrewei ena empokura no enkoda nyanka mobon nsem ma me no papa agya wo mo ho omani atutu aka wo mo nsem ehu baby omo fa school fees system no ebrei ns oboa san koda wi eno nti ya pemu bi dia mo di bronya brewe pa anwa ka ho tin tomatoes na pantuma ma makunafo yi Trono say wanya manwia no me asafo ade wanya mami o eno nti afi we die na wo ye afra say dodo no ase sompa chade a wo ye no ebie nhyirapono ekwai ediama wo mo enura danse die bia baba wo bi die na fidie we so no wo se na wo hian ye furu dia wo ba enura ye furu num abie afra say asabre wutumi triba afi aduru hobiem sompa chade na aduru hobiem edie na wo ye enoti wa dance die ene sei afra sei no adanse die be na betumi aka na fidie we so na ma afoforo bi so hu se mfaso do e wa aye so ai wo se otumi ema kunafo ntoma otumi ema enkoda nyanka sika editua on school fees yi enoti na me ka kire wo se momo number no eye 0598 559802 0598 559802 sika famu a edi ebeba tawa media anase Blessed Foster
sadi we ene beba fabra na yemfa bi emwa sankodai ene ema kunafo eno ti yenkɔ homa no so na yenhwɛ onna afra se oye ayeyi bi na wote so mfa so Ishira Prubia, Nimuatrono, a B. Edema woman 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Omna Samoa. Votu. Okay. Obiabaso. Okay. Hello, fa. Baby, I'm free with you. The bachelor from his side, because I feel you touch him. Okay. Yet you. Yo, for radio, Master Moyama, Mania January, and I'm for some day. And now for some day, you was some patch at so. Hello, Osei. Yeah. Good evening. My Joseph, mammy. If I try to say, Come up, pa. But then you're also. That's the I mean, because I don't get now to point in a man. Also, now better no one. You be try number no, and yes, that's why you the production line no. It be good TV no so now what for it. Ubi obe friend biano. Ubi some number of them. Hello. Hello. Udi baby are free. Kachame cassette Kokoso yentio some patch there. So in a atman ponwa. What the program boy that's okay. I must say a no chum. I go so. Baby, I draw you some patch there. One na emphasis dear ebem emma woman. Hello. Udi baby are free, mammy. The free, I found to him. About paying. I see me and some passages. Now, dear Uncle Payam and if this year, my worry. I may only have to. No, I have to find it. You said I want to cry to crying, but some yandom. May worry and Masanium. Is on patch at the end of the day. We are Uncle Pombisha, when they may be. Okay. Not just some patch at the end of war yabim. They say na ya kwayenyem. The free no me ya hu no. Anu asame ka say we are the fire no for ya funu. Kwaku kan. Aman kan je me say me catch us me nya me ne me catch. First can for fruits. First can for fruits wo nwa. Wo hu na adu ho no. Hello. No ba mo mra me. Ye. Whatever. Ma je Sompa Nipa. Pokole. Kama pa. Kawre me ya na makakra. Ye the production la no ebeguso na wafre. Why? Hello. Yeah, good evening. Papa ma jo so some patch there. Yeah, in Sri Lanka. So, me the last year. Na me pesa me wala me na tina for 7 years me ya no ade. Na me ye be 50 cedi. So man me san ye 20 cedi. Nya me die kwa ma me mo this year. E kwa ka ya no ade. E bai e wo no. It's some patch at the end. I have this is my 50 cedi. And so me say I'm me shouldn't him to obey the visa man. Amen. Bye bye. Okay. Hello. Udi baby are free some patch there. Hello, fine. Look at this. Okay. Last year, I made me that none of them is friendly. And for so many and none we must and then see, and it's sounding with more palm. Okay. You better say hello. Udi baby are free. Oh. Hello. Hello. Udi baby are free. Hello. What to make baby are free, mommy? Hello, good evening. My girl so bapa.
Make a free as a man catch. Yeti o Obapa. Adam Swas a man more Canadian. Oh, ye trim ho, ye cosum patch, dear home for so. Hello. Hello. Okay, ya do afra no nyina besia de metumi aka kira foforo bi ne se Sompa che de no so ye bia na payefuna wo ba obetumi awo tie pe adanse dia epiepie no obetumi awo afa ba na na o se mebusa se baako anantafo me ogidie se Sompa che de ntafo bebiri beba enu ti no uyi ni bafua na wudua ni bafua obetumi atwa bafu enu ti yenyi bi emfamoa emakunafo ene enkodanyanka se yesika famu a ana se number na me di tudwa no eye WhatsApp enu ti se wo nwoma bi ti se mo na apese ye befa untumi fa ma na wo ye voice note aba wa kire baby ese ye ba no ye beba befa amana ya kono enu ti momo line no aye de je Sompa chede no eye 0598 559802 0598 559802 edi ebeba tarawa media anase Blessed Foster eno no edian ebeba eno nti odofo Sompa chede no afi wedie na duru obiem menyu hu mfirim efrise tarawa media company Sompa FM Sompa TV kumase yaba ebeboa foforo sede beya omo ho ebetumi esan won yekọ computer zo dwe demra ye wonepa edemamo Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na Sompa 93.1 kumase Sompa 90.7 enkransa Sompa 98.9 sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802 meeting ubiem 0598-559802 ediye wasu yeta one media branya bosome nire toswa dionu baako mi beboja trada na dia mode tumo yenu ye dia ma ekuna na me ba na me sa se ku na me se Sompa fadi amuye onya ko fisu muswapo aso efi se je muye je se binsija se de faso fi frafrafo enyanka emubrofu omu ni bie so ne kura se omu ni bie mu yo ni bie mi fe ko ya fa en so mo de afema mana proso everybody won shira mo Bible si bi ohu platform everybody go be shira se mo hu platform everybody shira mo anu anya mo kese apapa mso be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboard ponko mu yenya nkopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi ya rebe na etete o ha oni say syphilis hepatitis B chlamydia ana odunso na obe memu hihyew ana stroke ana kidney problem na ma na ase atata ana wo semti ukofia efieje ebune gidigidi mesrew and know how to work sha dank natural health care complex abamam mesrew ba dank aso ya o machines a wodro a ye de hwe ni pebio ye uba ye fie do nkan machine na be kire say nipa asimesi fedro we man ana say rewe na e nipa asimesi na de do akam they will do su tata share the mawa e tu ha na sima hoto mesrew wo fia ent na ho the screen is numbers will be places here they should be covered dank natural health care complex the betu yare so ama ho ato dank natural health care complex am to fee
Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel an wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Brakasa ya duaba waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hianye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a yede aye brakasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kings Walk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agiatum wo trinwi mu ayaha ana ebubu dandruff etete wana say ya permed ana sa natural dia wo hia eye Alison hair pomade razor bombs aguani brakasa wo dware wi a na wo kekao ana nkabone ewo wo ho eye diaper rash anwa ana sohie ahwiagu wo ho Alison ointment minia na won so how ne say anantam proye unamani totode wo hanu mu aye nyina ene Alison herbal soap fabi cherry wo Alison herbal product Alison herbal product a free Bristol AY Ventures so de ebi o memu drugstore pharmacy shops and cosmetic shops ahodo nyina mu wo pane dodo mu ana baby search asem a 0592 145 024 and now 0535 141 050. Alison herbal products. Abusian Chemfa. Okay. Yako akoyanim na yamahwefo ne atiefo nyina akwa babiem eba dia santema gya to make house Sompa sika promo no enso edi atwaguo Sompa sika promo orofo mema sika to botom enya asem keto amaka nkyerɛ se entoma owia nkoto no na me mama wa yodefo na kakra ababotom enya asem keto eno ti Sompa sika promo no eda so edi atwaguo ewa Asem Mpe Nipa dwumadie no so eno ti short code no *256*3#. Me catch was a 5 CD pe na the more we betwa no na ubenya the greater chance of win eno no yentwa Sompa sika promo ni bi na yempa sika emfa entu ebotom *256*3# yentwa bi na yenko emfa nko yanim kakade wey ani Asem Mpe Nipa no ene wadofo yenhye bibin so ewa ha se asem wada proso a ene yebetu ne srani abasa no eno ani Asem Mpe Nipa no enipa na pane ho asem o
enipa na pen ho asem papa odofo wo hu se wo biewu na ye kwa akosie no omanfo bi kura se boni bi a wadie omanfo bi so omonte ase eno tie funu no ankasa no adaka kro dem kura ya bible no omso omonte ase se bible adaka yedi kosie no won semfata se yede bible adaka ekosie no adanti no won semfata se yede bible adaka kosie no eyasem asefesem na sasem we esi ewo new abrem na new abrem no ewo brem north district ena sasem we esi ye eno tie kosie na akoye nchiri wa sew ema mabunu no ene bambofo a wo mo ekwa kosie abrante a wadi emfinhia aduasa wo no early 30s no a ye friend Malik na yasem na eyasefen sam papa na meka tro se se kasa Asem Mpe Nipa sa abrante wo ya wawu a womanfo eye na kayaka de ne yapagya na daka no ekosoro egya hwefom ebi twa ne ma no we ni Asem Mpe Nipa no adenti enekoba sa na yenua babi estabimpoma yene no enkotwetwe nkomo na wono ena na sabre no na ni kotu awisu ya ne sene santamo wo gina ho de wo kwa aten de wo ba aten na mbom de ogina ho no eno eni atentrodo no eno te sabre no Esther Bempoma ena yene no ekotwetwe nkomo ogina homa no so ho na okay Esther memo akwa aba. Hello Esther. Sompa FM. No, okay, yen friend Esther na yen hwe asem we esi ewo new abrem no ewo brem north district samansinum na asem we ekosi ye na yene yenua ba Esther entwetwe komo if you say ona na ewo. Hello Esther. Yes yeah. Oba pampom te say Yehowa dom me ho ye pa. Ma me asem we die meso me ho ye asem we die we ni friend Asem Mpe Nipa no o. Enipa na ne pen wasem. Ma me ne kokosi sei eba no sei. Yo, sani adia to se chi na yanti asem fofo a na chese kwemu ewo new abremu a eno ewo bremu of mensimu o epuemantem ha anwanwasem a esi wo ha etwem se abrante kwa bi e wonye mfinhia no aduasam edin ade frɛ no eye Malek na onye amoni anaso onye pepeni ebiasa me kakra bi a wotu bai enu nti no benye edin Malek edin ankasa ye de to no eye ahen na no kwadai ani okɔ ne nsɛm enkyire yesesi a keka kɔbosome na busuafo ne kyerem so omo yi omonsa afi Malek efu ne ho enu nti ne yire one ne kye ana woye nhyehyɛ edigu akwan so akyese na no kwadai wokoyi nu a anko okwa akosie ne wa ye nyina enu se ukwada de ye ntansi si ye yifu esie ewo man kronkron Ghana mu asei na no ana obepua mu ewo new abremu a emebum a wo ha sei etimi ekokɔgi efu no efi eye ambulance a ede no ekomu ekɔbo fu ne ma ene wo ma bufu no papa se ye tiefo ne ahwefo ehwa wo hwɛ sɛne a Malek fu no ye yini fi eye fundaka wodam na ya bone ma ne nyina ne sɛn obi bebusa sɛ na adan abremfo efu no mo bone ma ye kyire mu sɛ be sɛ enna kakra mu ni abrantie ya ye ne ho sɔfo bi mo ente ase na ubepue mu ewo na busua mu a we titɔ na we yatiato kyese owu basa ana ekoso ewo busua num enam so ma busuafo no etimi egura mu ekohwehwe nienti a abusua no enipa no titɔ saa na bro mu kokodu ye no odi hunofo na sam odi to omanim ekyire mu sɛ eye abrantia Maleki ana wakɔ akɔgi suman bi e manisika enunti ana busuafo no titɔ saa enam so na busuafo no nso eye amamre ne amane e betimi adane abrantie nkwanta na konfo no mo kɔ ne nkyɛn no ka kyerɛ sɛ obedane ne ho kraman tuntum na waba abɛka brantie no ampani ampa yɛkyɛm sɛ nano anɔpa a abrantie asɔde okɔdware kraman tuntum firi hi a waba abɛka no
eno na kofa ne yare baaye no fin saa na bra brantie Malik ebekọ ne nsama nkyire no abusua ne kyire mu se okana no nsam se waye abusua ne bone emu nipa afiri mu nyinaa no kyese wono a na sabrantie ne gina ho ne e ka kye se wo ye sikani a unyi ni isan se ni phone kure kita no ode eye tai bi na abom wono ye shumeka ewo eye abrese na nhwehwemu kakra yensa kan ye ekyem se ukopue mu ewo kaaso a ehonum na nadwapade na asen a wono akoro ya asen ate asore wo pa kyese wo ba ha no mu de a wo ye shumeka na emom okokopue mu ewo kaaso ade a wo ye sofopani a waba bepue mu honum ewo bra se nyamena sem wese ana wo didi na busuafo enti wo kan no nsam agya oto ase no na busuafo se wetimi aye busua bone se di a ehemfo na entena se na wonye waye hu hye enti ya pono na da no wo ba wo ne nete enti ne yire na ne na busuafo tena ase ehye a wo mu koyi no fie su kotwa da na no ku ada etwa mu seja wo mu kwa akopɛ ne korabre na kasa ne nyamu no na emegun a ewo abrem akato wo se wo mu betwe efun ne maa isan sa branch no ne edi kan ni tirim oden wonni mu nso na wo kokasa wagye sikaduro a ode wo bekọ akoma police bra pekire baabi ku anhu se wagye sikaduro enu ti na ni fun na no mayo mo adwen so ombetwe na so a wuku ade ye koyi na ye de na ba besin e bra police fo okra bo banyi wo mutimi sha police fo na bufu wo mu je fun ni ma no a wo mu bu fun ankasa wo mu wie ye baabi a ye kwa akopɛ ne korabre amena ya bo eda ho ye pegya efun ko soro ni ejai ni tu eye amena o maboi mu sei tu na chese o ma yo ma adwen se bible ne kro mu di fie no eyade a ha wo mu yie isan se abrantie ni su ene ne pan no ense obi a wo se ye de chro kronkron edifie no enti na bepue mu ni wa bremu ase di a ense bi a ekoso eno no na no ku ade etwa mu yi Obapa enti we ni de dikaya ebiasi ho pen ana mini abe masa pepepe ubepue mu ewo ni wa bremu a emebum ni nyo obi ebia wo mo ha dwen se bia beka se wo mo pre ana sese nemu mu no abrantie ni su ne ban oda na di no eno na hye o makoma mu yawo so mo so beye ne bia tuaka esan so ono ne maami ni mponkra wo de ba ye no o mu susu se wo no ana okun no ede ne ye sikaduro amenti ukọ abusua ni mu a enipa sen na wokun wo mo wo hwemu di a ye kyem se nipa de beye se enum ana wo mo afiri wo mu susu se ebeye abrantie ni suman okwaje ye no eno na de saa owuo no aba bepue mu enti na nku adai wo behwe abusuafo ni bi ede eye powder eguo mu tirim ebi mu nso ahyatade fita no kra de ba bi a ye de no ko ye no amen ho ebi nkora wo echirem seni ye emeb wa brem ye no esua na wo san ko mu twani ti ankasa edi firi so esan se wedi pro wedi busani nya ti ukọ ka so ahono de a ejapade wo makwa akohwe nyoma wo ho ye chirem se adan ene asen agodo ana chese wetimi aye wo ho a ene na sondan bi a wenu kra de wonsin wie wahyeche a ya boso se uko TikTok a edin abehu abrantie wo bra na oti ase no eye ahin Sandra ni videos a bra na oti ase bra me mompa ye mawo se ni nyina no ewo ho Sandra me pa cho sa pepepe enu yentimi nka se wone ne yire no esan se me no ka sei o ware wo ba no enche bebredi na enso ye chirim se oba no fa afuro a wo fa ye no enu a wonwo wono nso a afuro no mpon a de be shi oba no na che se o shatade yu ti so obi a wonyem Mame enti ekoba asanom ekoba ni se ya na ya akoye mususem se de omo si ye funin se na nananom eso eka
omu yi musu ana paye bi de apata na nanom efriso de fia kakuru no asemu ya wukan enra dai ya bo modin pi na nanom atena nkunya na ebra ibu pin wono na utimu se na nanom abo bedwasrede mu fa dwen afa ho na emu no efi won me kase se metini ene penifo ni bi atwetwe nkomo a na meboa Hey master Asem Mpe Nipa ye ni die chire papa die chire efri dwade ko nyina no de betofom bia no maya sonte wate na abrante ya wawi owuanom ni nuanom de aka nipa mienu o nyina wono ni nuanom ono nuanom a ne maame echimo mo ba atiasefo asase so no ni sister Penny baako eni ni nua ketwa baako ana aka wom na koba asa no omo ay basa kakra na obi anye basa eno na meka cho se ni nua ketwa no kra de wo se fita na na uku ada no ni busu ni afri ni so na abrante Maliki Sandra wo mba ye chire mu se wo ba wono obeye se emfie sun otwim ako owo nansa na okwako ware ba oho sesie na de o sesi one na wo sai ono de oni ni modi na fu a wo se aka no so eda so ho ana wawo na no dei na me emfu bi twetwe nkomo wo mu a wo mu ben wo ba na wo mu kire mu sa afa de wapon odipon Esther ye better say mo ni akire free dwade ko no ye behwe na ya gi feedback no why ye Esther Bimpoma dodo no afa no mampani girlfriend wo ye samchuroni na wo to sankre ano dene ye hwe na ye ne your destination travel services atwetwe komomra se na ye ntoa so asem wo ya no odin owuo no de ye bekro ewie we yasen ede ebekọ ne kwanya obefo so obefra tiasefo asase so eni asem sasem we semester back clinic okay yana semester back clinic entwetwe nkomo CCA na asem we omra samwase wo besa akobonsam dwum awuradi nyakopon akoye die miewu we kura ne samai kura ntumi nyina ho ye babu ye besi bamwo eyasem o eyasem yana semester back clinic entwetwe nkomo CCA semester back clinic oba yenche amantem enso wose dikanfo ono ye po na ensanchani a APM e semester back clinic no enya asem ketwa kra Penipa memo akwaba mejoso bibia boko de onyame adom awode ho semester back clinic yentie nkomo doctor na for instance mechia o ene wahwefo ne abadwafo nyina na semester back clinic na matie nka no ma munim ye de munim adwuma de dada eni kwanse ka ansa na wahu semester back clinic yaresa bia yare bia ni ho ayentu ho anamo ti se ye friend no yare nko ade abru kasa muni ye beka no se disease de oho entene wi a wasoa ya wose wode wani kire semence herbal clinic yare bia yetu ho anamo na ye de nte adwuma de da so no se ye de ye diagnosis before treatment ne cancer diagnosis before treatment a ne ye pa kire se bra beka wa asem echen doctors yenko nhwehwemu yehu yare kro yehu pempenso akodru empodie ne kofa bae ansana yede wato adroso yede wato adroso abibidro kan ankofa how bia embre wachiri na ye hwehwemu ni nyina wie ni ama adro na sisia na wonso wonsa aka yaresa ene wadansidie ti se bia pressure e wo soro mojamroso tan bia be wonsa no abe check ni ase o diabetes o sichi no wo soro entimi ma from one madro bia still diabetes no eda so wo a sugar no so entimi emba from ya ma wadro bibia ebeba from kama ede ama empo wanya stroke enti untimi nante nipa na ka wheelchair ana waka mpemu a untimi nante ya se fa ne bra ye ma na duro na ema entini mu mre na
aba ni nyina no emfiri ho na hoɔden bra stroke esi wadwum ne yɛma wadura ebe correct de ɛkɔ wadwum no nyina no sisi a na nipa no asɔre agya nam so de nti ma stroke no de ɛyɛ nwanwaso na ɛyɛ adwuma ntentem wɔ yɛ hɔ ne sɛ yɛma waduro ni nyina ma no mpe ne ntiri mo nya hoɔden no na yɛ sanso ayɛ reflex yɛ sanso ayɛ massage yɛ sanso ayɛ physiotherapy Dr. White ɔyɛ osan yɛma miɛnsa na sisi a no asɔre agyina nti sɛ stroke pa de oba sisi ana hoɔden ayɛ den aba sanso no wachi kasɛ usisi yɛ oya ukotodwe ayɛ friend sɛ arthritis kotodwe ni mo ayɛ mrɛ nti kakra usisi wachi ne o joint nyina yɛ oya ɛne friend arthritis on so ba yɛ yɛ sa reflex no mo wadura sisi ana hoɔden ayɛ den ɛne yaw ni nyina afri hɔ sanso na otatana se kyɛ anampo diabetes nti akɔfa problem abra wo nerves deɛ friend sɛ peripheral neuropathy anasa sciatica oto asotwetwe bo se kakra na onase otititi obi bɛka sa nansi acheme obi nso be ebe reply say na nansi do police no acho wo sa problem ni bia ya ma wadro sisi antini no ebenya hoden ye ya reflex massage ni physiotherapy na sisi a na sa niam ni nyina to eden atwa infections awodo say gonorrhea syphilis chlamydia UTI genital wart herpes simplex sa infection ni nyina say nsofri waseba obema mu kekaw ana say ehho ye wo hene ne ade odwunso a wote ya oba ba say nsofri fi wase seven predators ana say nkawum sa ne ma nyina infection na mum infection ben inti ebe test ye be sa check up ne be infection kro na ye tu hu anamo e de ama na me de ye ko adisuamu kakra adi nkomo kakra bisima kakra afa eye menstrual disorders na afa awon na wo sa awon so de ye ware say ye wo na ye ware say ye bobra enti awo problem e ade a agu aware bebre asay efie bebre asay relationship bebre na enen common be fa ma side da fufra nya me de be che ye be hwe me man so de na na de no efa ema ho na wo say oba on starting buninsa ontimi wo mane yeyi sanso na oba ye kan say wa twa bra menopause no sa oba no so ntimi wo mane yeyi eno nti na eba wo menses anasa wo finchiko so bebu nsa eno no ye ade a ehia yie ewa wom enti se chimato bi ba ho a it means say wan hwe yi a wontimi nya den enwo enti wo ye oba before say busumi bia obehu moja wo ho no ye niema hudo bebre kwaso nipaduani chim ade American otwi kasam de America say nsuo na so medical terms na na sabrofu kasam e be ka say hormones ni ahodo be 9 ye frɛ ba ko follicle stimulating hormone FSH ye frɛ ba ko luteinizing hormone LH ye frɛ ba ko estrogen and ye frɛ ba ko progesterone sa nsuo ahodo 9 ne di dwumadie wo nipaduani ma timi ma o madwa ovaries no tukosua na nam so amwatimi awo na no na nam so ma wotimi bu hunsa na eno na sa ofichi ko no oba bia e wo say anya hwekra 21 days to 35 days bia ubu hunsa 3 weeks to 5 weeks eno bia no e wo say utimi bu hunsa eno kira wo say wo yoba na obu hunsa na say edru be 1 week time ana 2 weeks time o sanso bu hunsa bia ma e problem e wo say anya hwekra na du na wotwe miensa ana say 21 days ansa abro so anso ye 35 days ana say na wotwe enum eno so kira wo say wo yoba na ko 2 months 3 months na unhu moja bia abra so a unfa afro onyam onwoye nanso akọ 3 months akọ 2 months akọ 4 months na onyam bu nsa eno ne friend say menorrhea anasa menorrhea uhia mo abra ne yambo se ne be ya obetimi yawo ebiem ye friend bi say the menstrual flow anasa the flow days emra dodo obehu moja anya hwekra say ya 3 days se ubu nsa enda ba akọ eda mienu na etwa eye problem eno ne friend say oligomenorrhea eno no e wo say oba nyetumi tu anamo e de ma sanso se moja no so banketenkete a obi o abo se sebi obo pad bakum e dey krana still obeyi no na moja bakum kobi e na asom eno no so ye oligomenorrhea ni bia uhia moa sanso na number of days in abro so 7 days oba eni kwanse o menses e flow for more than 7 days to bu san humoja be 10 days 12 days 2 weeks a me pacha menorrhagia eno e so oba yetimi boa sanso na bonja na eba no eni kwanse ba bebre broso ade bia normal rage eba ketenkete e problem eba bro so e problem to oba bi o betimi asan oba 3 times in a day oba se moja ni ba bebre nti eba ni period no a ano woni period ma no ayemre na ni su chi no why because moja bebre na efri no bebre oba se ne dia no kra nya yetum eyi moja to ane ade o sa problem ni nyina eno ye menorrhagia bra na yentimi emboa ebiem obi nso ho a ni menses ba any painkillers ahodo this or can boss bed yo ansa na wa yoki because onya de friend say menstrual cramps twikasa se anidane eya dysmenorrhea sad no so o de ba na ma wadura the next time our menses beba no wan hwe ye kra wo be say ho because onya tinka bia say de eba to anamombra na yentimi emboa de to so de ye frɛ bi say metrorrhagia
Brafuka Samuel in simple English term there can say bleeding in between period anything and then wabunim sa when you bear 3 days 4 days 7 days after bear 1 week after bear 2 weeks obesa umoja kakra 1 day be 2 days be and sana the next menses nankasa so that's bleeding in between the 2 periods no and we are metro haja and no so a problem ABM your friend be say pre-menstrual syndrome and post-menstrual syndrome. Me pacho se bi obi o ne menses ebeba obehu se ensuo bi begu no se bi o akra enka wom na obehu se obi o akra otimi ne yam timi hwie obi o se ne hwan ne basabasa sa ne mani nyina no ofe ne ade obehu ne obenya ne menses a en odika hu sa ade no eba sa se wo pre-menstrual syndrome en obi dia so ba after menses se no se post-menstrual syndrome ne mama bobo so ne nyina no se chimatobi eba unfichi kwa wanhwe yi a awodi awo ebe ya problem entena ho na me tufo so se mo ya warefo na mo pe ba eno no nkyerese na sa wo mba eno no nkyerese wo ba na ti konkwan so mbra semens ene na madi e ma ho nkomo eda foforo ebedi me ma nkomo awo mba enipa minu na wo ebia na free bema anasa oba mbesi da hu mumienu mu ntu anamo embra semens herbal clinic ewo Kumasi Asokore Mampo opposite Asokore Mampo Rural Bank no senye wo TV screen no so na numbers no so na guso no ye kasa ni nyina frɛ na ye ne wo enkasa mobile ye hwehwemu ne hu ba bia problem ni gina efri oba no and efri bema no ebi oba nkrapo unim problem dada yesi wo ovarian cyst yesi awode na no ayeden ti unu kunu hyansuo ni nyina aba yesi wo fibroid problem benti na ma wo number ebi aba na ebi mba biom ana wo de wo kra ufafuro na asai sa ne mani nyina oba ye betimi aboa na sisi a wonso wawo na wo de wadansi bi nso abetudwa na mansa nyina ati enti number na me de tudwa no 0240 61 61 60 61 0240 61 na ye ba be wie ne de na munyin se tanya mu hu no TV screen no so na agan mema nyina lawyer enti bema de e wo se edura na jo anase wo kompamu a utimi kire se wo ye bema ne ma mienu na ma kire se wo bema ubotom ena wa ho de wompam na se mpo ubotom ye na sa ho de ni nko yi a wanhwe yi a obi do se ka bedwa nanka ti bema de eduru se wo ye adwuma enu nti na se wa ye mra me pa o chew o kamafo anase wo lawyer eye semens vata herbal mixture and capsules 8ka agan ye kasa bia e kire sa ade mu oden ti bema de opese mu ye den a me pa cho o lawyer eye ba kompe ene agan no friend numbers na go screen no so no ye be kire ba bia obenya bia to dan ha ba bia wo bia no wo sashi wo ho wo northern region wo Accra wo himfa Kumasi ya ba bia wo no de offer us doctor me wa ye be kire shop kra obenya bia den ato wo shop herbal shop pharmacy shop enso woni agan e ka wadu no a me pa cho frey be fa na to football sisia ebesa because obi ape agan amana di na asema no me pa cho bema untimi nkokwan so kra ta se kojoto bema epeja ni ti anase sori ahode nim me sabi mpredia sa me mano da sumina so oba bi apa ade mu oden sanso na bema bi ape ade emre sana nyame ye no nti bema se sori na mu nya den me pa cho beje agan sisia ahode beba uko sisia no agam 1 minute oba bia mpesa de no odi oba si kwanso se odi ne kwa Accra odi odu tech udu konongo a wa mane anase oka engine lock oba bia mpa jojo e wo se odi ne kokosi Accra twan na oba no ahu se wo kan ye no wadi so enti se oye be ma na sanyema na mekani nyina no e problem a memasem enkoya eye agan ba bibia wo bia no ofra ye be chew ha obesia no me pa cho to afra niema odosi eye ne topa ye any nsuo enti ye be chew ha obetimi anom no se wo pani instant anasa ni kakra ye be chew sanso na oba nso no me pa cho enye mema nko aduru oba nso no oba watenka ewo fom o de on tehwe eba sa na yesisiu e agro na ekoso a enipa mienu na ewo manage adenti na be ma na nige na oba o de onya atenka eba sa ukunu ana honka ni esisiu onso numbi onoma atenka no be peja enti media tambia meka se anka oba oji bi besifie ukunu ba ya wahwe bi agu kap mama no onso wahwe bi wanom mo de aye cheers monom ya be ma ba bia peja oba nso atenka peja musi kwanso amona mokono esen ye ka 4 drive asi asphalt road no so no yankonkon a ba bibia awu amamo entimi pa cho ba bibia mutemi nkan bia no oba onom be man so nom sanso na usisi eya wo ya ni nyina eya extra advantage a
ubenya yare bia so ho so no ka hu se ni nyina ye Semens Herbal Clinic adro ba company so ye Semens Vata Herbal Mixture ene ne capsules agan me the number no san atuja 0240 61 61 60 60 61 61 0240 61 61 yo kumasi asokore mampom mpacho ye ni asante mampom asokore mampom pa akoso tekachi wa ne wo se ufri Accra road na eba udi osi Utah junction usi abisa se ope taxi ana trotra eba asokore mampom ofro ya ka kire meti no ana driver ni se obesi wa Semens ye okwana no hope sanso na ufri babi bia oba obefa KT anasa dum udi abisa Dr. Mensa udu Dr. Mensa so ope Semens ana se ope asokore mampom ka udi ofro ya ka kire meti ni se me pato simi wo na asokore mampom hene no state no hope ana se Roma fa sore dan usi wo asa kura ketompo ena bebo didi se ye di se oba Semensa o training sa wonantia 2 minutes no wadu ye ho ye adwuma Monday edwada ekopem Saturday kwasi adanko a ena ye nye adwuma na ka hu se Semens de gi se wamba unya banko a dia bibia to ebetwa ede amount abibido kan ena ye de eye adwuma oba nso ne de otu aduro no so a ye sanso nya daje na ye wo ho adaje na nu nti na ye ye adwuma ni tino ye sanso che wadidie ene ne ma wo ya ebeboa adanse de nge bebre emrenti mintimi embobo bi so enti o frɛ numbers na question bi a ho no doctors no so ye de ye be yi wa no ma me chia obi bia na nyame nhyiramo ene dwumade am so mudi amo amasanyina ye chia watie fo so bia nyame nhyira odi bia baba okay doctor ye beda say Paul Amantam so say di kan for Semens Herbal Clinic anwanwasam ene anwanwade a wo ye no enya asem keto akra eniti ye ko Semens Herbal Clinic na ajarese bia ye nkoje emfa emfiri ho e wasokoma poni rua bag no ene di enhwani mu ye nko ne enkoje yajaresa eyasam sadia chini antia semfofra ene ne o man yansode o na ne yechi abrante Malik sika pempa na wope no wiase eyasam o omna samwa ofosho medase menyanka omon samfa ai MC afon nyini no eroli wo so abrante no sadia report si ko ye ha kra na eyema homete no amopagya ko so ewurade eyema homete no na we nipa bia mfansua de anhwe ya na obi ko kase omonte nipa na omoye no sana se because se obi ya de bia punishment no enyame na punish nipa wanhwe ya na we no sabin prasante ya no mabisa echi nanso mpanifo nso chese twede nso yeto na hin Sompa yanhwe nipa yi de omo kekan yenwa ba o reporter yi wa ya de wa kyerɛ nsɛm na de wo mu nyina ne so Oforisuo menim abranti se heaven bi anase brunsam jam bi wo mo mpere bi ne de an wanya ne ha no ne brunsam jam an wanya no na enoma bi koso a we no meka se enkoma ya mamu a o masiso a de kuta mu bia no mo mpe se wutie enwa by report a wo kyerɛ se enoma akoso a anase nipa yi wa ye no eso che de anka ye ne ehu yo set saade a ye kan no okay because obi wo ansa na obenya ne sika no no de nipa ba miensa na enum ana nan aprapra kwan ansa na wanya ne sika eno de say e bibi say ya me no enhame ase ne ma me so kura wu so ho eye bibi say de enhame ya hu bi pen na ebi susu wo ho a yenim ya te bi ni ya hu bi enne obi wo ho ne sika obehu se ne dan ya wutwa mu o kamfo ebi mu kro mo twasini bebre kwa ekoye movie ofie ho ba de potepa na odisi fie no nim enei me first na kaka akwa yewia Oforisuo na ebi ni wiase so obi apaka ne kensi yewia first no na ebi ni wiase ene de yewia ka ma yewia nipa ama fe kwa de nipa sebe papers no ene ma unya yede kwa unya sikantem ama nipa bi sua yenwa ba men ne time no asoen na according to report na kire say yes a boy friend krama tuntum beka no ampa no so na ye adwuma efiro no wanye nipa bim na wanu tim so omo krom wo no omo mini na che na ekoni ni kwada ya ye nko asema na ye kan sasa be busu ni wutu fe yuko ekro bim na so obi wu na kroma no ebi bosi
ya komu ye pa busa se die nti na nipa wu obi ewu nya ne mo nipa nipa boni ni de ni wo de drum me bi ho a ya na sebe me makasa se mu yi se obi obetiti mi wiase ya tete hunu a menya ohwe ofosu sa de chi na meda so na se so awu a mebo hire because me ho atome na ye hwe abrantie yi se wo hwe mfoni eno ma etwagu ahye ye ho a ye mu sese krom ho ebi asipen na ye de no no nko ade ye ni se ananye krom ho nko na mekran kasa mani fredi mi hu bi se da ya na drum bi a ye se obi awu na mo ya na nipa bi na efrefra ntoma bi na nipa bi bo se ba se nipa wawu ni ye twa na ba na furu ye freto fam na ye sa ya no momu de mi hu bi sa da na ebi a asante mamu de beka se we no ye chi awo kwan bi so se funu pa se se ye ni ye bibi se mi ankasa mi hu bi da na momu e ya de sua de se o kwaji sika na de nipa epre kwa obi timi de ne ma obi timi de ne yere obi timi de ne maame nwana ne ni be diska wen se de o mu kan na se wo ba na o diska se so e shoe shine ana o pro na japade egu baabi se japade o pro gu baabi wu ye se ba no ma wusu asanta ka ba fom nya na edo ba ha ya ye twa o mai na no yi bia na me hwa kwa bi o wusu abobo ya na wo yes style se sa ni gigi na chia kakra ye giant ba ko de ne fairly break ana hwa amena bi no ko da mai bi jino se de wo pa na wanyan de wo pa na wanyan da brantie de wo pa na wanyan wo wiase na wei obi to wo ka bi se so we ni busa se na enura no ana ene no we so won sa we busa se na wo adu tama obi pake ne car no de nsa guneti adan jesi wo kira nko no metamu aso ameko na efe meni kwadulu ai kwakulumba tie ya yetie anadwe ya wiai air condition fa ye hun ye bepon na chesa haye din na fe kwakuna fa wose no so mefa ni ade ye kwa kaka ya kwadade achi ye ni obi ani asem na sabe o de bari sadi asotro down ena uko krom na unya refu bi na bari na asumde wo ho ye betaw ade e kosuofo so sa brante sa ya mpaso ye sa hwe wa wie ye pa we hwe wa wie yo wo heli mwana we yo wo bunsam jamu na sese wanya yo we okay ya wo da kama ye kuta ka ehwo okay hwe kwan ya mo fa so mo fa ntom da o de ne to amna ni mu no e ko mo fa so mo da ka ko so na mo se bibia anya mo hin se bible na ya sa da ye di sie no en na ya boys na hin no se ka ye na ya da ka bia ko mo bunfu bra wo boy yes ado to bible ya wa yes ai wenya ya sa do to bible mu we Abraham kukum nko okay onko Abraham kukum na aya di sua di ye be sre enamafo na aba no ne esebe speed na omoko no ano oden we ne de na aba ba obi de ehye oyenim ye be sre se ya mpaso de nipa num na edi kan na japade oye je obekọ ne fi na busua fie ahono ayese so te nsuto bi e sote so te ase nsuto bi e dan na sote na enso wakodi nkwasasem de efie nipa na akwaje ene wo hanu mo paja na mefo na hanu na wo anam ka se na no mo so wa no mo so be se de no mo koto na ye den se wo si abobre on enye obi an se bu owu etimi ye na se yo ya to na de blog na mo be ni se de a na mo paja ya na twom so hu enti ye besre na sikaduro ne sebe sa sika aho apanwanya ntem no ye besre na branche de sete sa de akra na yemo se funu na da fom no e no motam ni tu hwe wa chenchene hwe utim so wa keki papa ya sa chen suit na wie ya na e de wanya no enti ye besre se we a e de sua de ma ye ne yete ya enu de wo hwe yen se drume bi ho a kakra ubenya nyankopɔ de badom no so no musa na branche yi utim se nye kwa sebe mpredwa se wo di asempa nka we ensi sa da wasante mamu a anaga na mamu a obi a wadi asempa ye kosie no ebeda na we yasi ayade a waye na asekuro no so obufuo dada na ebu ho a yanka na asem wuti report le sese o ka ukoka na asem so na edai wa ma police fu achew kakra woni so ti asenti wo bi a wote kurom ya ka wo bi nka bi ebi a mema o ma batiri so sebe wo ya no abaje uga na wasa abo agu so yanka na asem o hwe ya wu ase ya na ebe yo okay eto obi amra fom ofoso manfa nsia na menwambem
3A Herbal Center with the 3A capsules Cocoa Master with your big so or for young konye ko to cocoa na say ye to cocoa na say 3A co capsules Cocoa Master cocoa no say poma poma no say training or for senya 3A co capsules a cocoa no wan hwe ye beka so eno tina mani abre de bia say ye konye ko to 3A co capsules ne fa to cocoa na say usisi amama ejina mina no ye cocoa uja na moja firi mu ba udwade wo honam ayo hene wani so yo wisi se de wusi eposa wani no ama wani no ehim ko akire eye koko ene di sansenkyere no akire wo odofo ye kotu koko na se dia eye 3A co capsules Cocoa Master o manfo do do no a ena ebo nsem hia ede maduroi efise duro we enka onomu a eye kama ede se de wote no a upezo otukwa kura betumi atukwan kokwa duro bia minim de se onomu a wanhwe ye untumi firu bedroom kura emponu akoya ne so wanhwe ye obegu ho anim ase 3A co capsules se ye ka koko padia no enetumi etu ase ema ohun etumi eto ye ko ba bi etonduro ewo man Ghana ma kolina ka ba dani e ba misi ye ba ni apidank ye ko ye benya bi ato 0546 107 0546 107 3A co capsules Cocoa Master papa prekasa pada odofo ye ko na ye ko boost immune system no ye boost immune system no na yade biada ewo enipadua mu enkwamwa ho ye den na ko tiade a ye prekasa pada PPP ena meka for dia ma prekasa eni enuaba bia twetwemu nuro ena ye de aka prekasa ne ho a ama ho aye tensa no odofo eduru ba bia nimia mojawe no obatan ana obi a wonyem se wo bekwa awoso na wo kwa wo na woni moja ye fe won sa no fe wani ase ho ato ho ya dia da bi eye prekasa pada akoma ya de prekasa pada wakoma no se lesi bomu no cholesterol na joni padua no afa odofo sugar level no anyu prekasa pada na nwumire me kamfo na me de amam wobo heba ewo adoato adumanu eho na wo kwa wo benya bi ato na wo pe ho nsem kan ye bia so a eye wobo heba na wo se wo frɛ wo mo 0249 761 508 0249 761 508 and 0257 47 2506 0257 47 2506 PPP prekasa pada ye kopa bibi fanfo ye minim ye pe bibi afo ye minim ye yiyo ya badi nto no ene sabia ku sabia nyado pa bia nipa abodompem ne pe bibi enwuna fo ye minim no ye miso drink ene 5G meza na miso drink ene 5G meza ba ye no sesia no wo hwe ye ka no a ye de ne nama santimam ha ebo ho dawuro se momra meto mizo ni bi na moto 5G meza ni bi efisa 5G meza no mazi fo agi atum galanse fo agi atum ya ma me no modwa so awiese wo mo se 5G meza no onum ade atia wo so de prim esa ko onwuma so manager Daniel ewo 21st connect ehwa overseas yeko ne koto mizo ene 5G meza ni bi because supermarket sister sewa abawa post office anomanye yeko ne koto bia ebeboa ye papa Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University buakwa yenkonye kotobi wate na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi one VIP car park no ene di hwani mu yefra na Sachi wa homa trufo we so 0246270221 yekotobi ewo na Sachi wa omo no omo apo ye mantam mu enyina akofodua na meken ewo fonse ayire bi ni wodan nyina omo kokwaku Ochiri Company Limited ombenya bi ato 0243329414 0243329414 eno aye koku Ochiri Company Limited nema KF Kinju Enterprise ewo swami enom hotel opa mangwa brosenim eho na KF Kinju Enterprise owo orofo anye konye kotomi zoni bi ewo swami yenchemu ya tasi rank fo no hono sa brose bi na yempenti ye no eyo opa mangu ne dia eho na KF Kinju Enterprise wo yentomizo yento 5 misa ewo ahomatufo we so ye ko KF Kinju na watum kura na wo maya ye frɛ no ma me brabe yi bi maye wate 0263 752 944 0263 752 944 KF Kinju ne manono True Wealth Products odofo eduru baby ama me ne wansa yade nipa benya wososo a na eye yade ye ko ne koto True Wealth
product ni bi True Wealth edi nduro papa for India ba orofo wo hu sese no bibiduro no akasa na timi tu yade na se eno te True Wealth se debi haba no de bi wo Ghana ha de nanso ebi wo India wakofa bia beka Ghana de no a True Wealth ede sa yade ase or the True Wealth Vision capsules aba eno na ema ye ni yade no nyina dan no eko etia yade e wo ye ni nyina say ye ni problem ko ade True Wealth Vision capsules or the True Wealth joint fortis aba eno ena wachiri bramo wachiri kase wu kotodwe ni nyina da okwa obenya bi ato wo True Wealth for ho orofo ema no a wo afichi komu no hawom nyina no True Wealth se momra obesa mo yade be maduru ba bia wo se de wusi Johnson no enye o prostate no emu abai emu abie na True Wealth se wo ba de nupa papa obenya bi ama o moja no ani ayefin yenko True Wealth ho na yenko cleansing moja no na nyoma enkonkai obesity wo son dodo wafuna ye kese dodo yenko True Wealth o wadura wo betumi edi ama 0206 59 5707 0206 59 5707 and 0558 724 302 True Wealth products or from Yanko Toby Joy Cam Roofing Company Limited Yanko Penchance Papa Yan Famoya Danso Alo Zinc or na san what they say flock IBR IBT Irota and Metal Trashing and no and Yabia o ye debo boda so ye hihye fefefe no ensu otokura wanhwe ya wonte wani betie na beties ye no na efom afo eno na mpanifo di bus abe no tachiman wo ho akra sunwane wa kumasi hawa wa ha bogatanga kaso tamale Joy Cam Roofing Company Limited na nadia ye me fane se o ton chance papa no no wa ma carpenter for papa se wonko boda no so ma umpewe na apede he eno to se de chance to ya no ye ma carpenter for no wonko boda no so na enyoma enkon kai emfa emma Joy Cam Roofing Company Limited so wo pon mo na no mo didwuma no mo ton chance papa e dia mapa na dia boda so a ye mfra wo mo 0540 125 816 0540 125 816 Joy Cam Roofing Company Limited 21st clinic is sciatica expert na yakonye kotu sciatica yade na se sciatica no or for sciatica yade na ba ye no o manfo dodo no asede na omte sciatica no no fu se sciatica na yadru no debi sciatica ye nom na emom sciatica no eso sisi e fa osrem wona akokoma kosu na ase wanhwe ya beka so tie adru so adru ba bi kura wanhwe ade woni be krankran se obi ato adu sciatica no ntimu yade atwu jim na Sunday 21st kene ke baye no wona asiatica ma makadem wapagya wom no eche wotwe hunwi na wode bibiduro ne tu sa yade wo yase abibimam ade siatica 21st kene wotu yade na se wose menka che ose stroke no ene diabetes no yade piade fruit nwa no kosu na se 21st kene ko betu ase no de amawo laboratory ne scanning fidia hudo pi wo eno T15 branches Ghana for gi wo mutum no clinic no wabie aseta Ghana mem ha babia Kumasi ehwa overseas one Alpha Radio no ene bon ho Council Quarters called Johnson waboasem Domi Market and Cran ho ubehu 21st clinic Sunwane Kranza Tachiman 21st clinic kosinye minie 0540 311 311 0540 311 311 Odi4 Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremia kwaja kwankyere papa akwankyere ja akwankyere papa any Odi4 Samuel or for Brunya Ebay Emma Bonsan Fanya Hana Manison Debi Yankonkobo Yahoban ya boy hoban de ya kwanchere tetetetia and Odi4 Samuel Edebemau watching the Jacko corner so ewo mensia him bobuano a Jabba family house ho and Odi4 Samuel ho same kon we be na dawso akoye ya de e kana dawso e dwuma sama ye bisi basa akontu samni gina da yemfa koda Odi4 Samuel 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405519 0578 405519 yeko Odi4 Samuel na yeko ja akwankyere papa wono ni akwankyere ja akwankyere papa no lumba yentio vozo ba mawrade nyankopon wonhyira wo na ene areho mu an yetetia eba ne se ya na wo dwene ho udam ni besi akire ye be kan wa wo de beko asem ebesi e problem ye hwe ye to ye ni kohwe ho a ehunu se ya bada bobi nti se papa yi de nti akekire ye ho de
Rada onipa bɛkɔ no ne yɛsima onipa kɔ no ɛno na ɛyɛ problem ahokyere tim de obi ko wura baabi ma awieyɛ no nyɛ saa na ɔpɛ abrabɔ na wakom ahweye a obi nyɛ etim de wura baabi nyɛ saa na ɔpɛ no na wakom adamfo a ne yɛ ka ho asɛm ahyɛseɛ timi di nkɔmɔ mu onipa kɔn do abrabɔ bi sɛ asɛ saa na ɛsɛ nso wobɛkɔ no na asi ne tiri ase ɛno nso timi de onipa kɔ condition bi a ɛte sɛ mu na yenua na di nsɛmunu wawie awie na emane ka me awurade asɛm a ɛda hɔ anipa ndi kwan sɛ yebu yɛ nigu so ana obi ka sɛ bible yɛ just a book as wo hunu mfaso bi awɔ so wo kan mu nsɛm bi esi ma ade wani hunu awurade asɛm ni wɔsɛ ne ɔpɛ ne ho anya no amfa kwampa so wɔde sɛ aboa kokɔhwe de obutu kosi a ɛnyɛ ne dia so obu ne namu mienu na ogyafa awieyɛ no ɔyɛ kwasea ɛno ana da abrante yɛ aboboa no no ɔpɛ ne ho anya kwan yɛ ɔnam so ne nyɛ Luba yensi wosu no biem yensi won eyame de papa pen ho anya na wanfa kwan papa so no ode sa aboa kokɔhwe de obutu kosu a enye ne de aso obu ne namu mienu na ogyafa awieye no oyɛ kwasea ebi na ato abrantie hwe age aye kɔto na kone de awurade man 70 years kwan ya ofa so pen ne ho ndi ene wa kya mfie ne mienu wa gyafa hɔ ene wo kuroi wɔse awieye wo yɛ kwasea ne kwasea ne sese wasi aso dan kɛse o what messifie wo cars gum but we gya ho okɔ ni obedi wade onko aduro so da omere pen so obetu car no sɛ de ɔno apɛ obɛpɛ ma ahodo sɛ de ɔno apɛ obi behu sɛ dan ni so ro diska fofofo akɔgye akɔye nyamedwuma ni yie sɛ de ɔno ane kra bɛ men ekwan ya fa so de be odi ade no ekwan ya wo fa so de hya ade no ase na ha wie ye wukurom kam hu ya brantie bi asisu no opeska ɛyɛ ne yiri nti ne maami nti ne menti ori what ma kwa jisika ekuma busua wo be fia wo ye shoemaker so mo nwunu akire ndi ukoduru kroma wo jiwani abenya ska na abekɔ 3 days idie ka wo tena se di wo hia afro nkyemu a anka mfaso wo so etomre bia kakra yenya die ne yema ne nso ye kakra yenya hye yema ne nso ye didan solomon se bibi pa bia ni wo mu onipa sense wo bedidi no wanom no ma wo kra ahunu wo bra so mfaso na we nso na mahunu se awurade nsem na fire edu yo nipa na osole obo wadwuma so unya otaku bi wobakɔ sabe umako bi atwi half hye fridge mu unya adokono fa bi di bubom unya nsuo num guso na woda mane nsombo ma ɛyɛ awurade pɛsɛ wo ka titire ne ani ntire ho adefo ho a wobrebe so sɛ awurade pɛsɛ sɛ ya na ɔde begya akwa mo akwa ɛno nso so wobakɔ na sumdie mu ɛnɛ ade a ye nua ya ye wagu abusua ni mu ase ɔba ɔde ne kɔfa ne sɛ na yere wagu na ni mu ase wagu ni fie ani mu ase ade we empepa wo kurom oda da biala da wo wunsu ebebo din di aka asem edi ebase enuanum kuma eba wo pe bra abo agya ne papa akura bi asisu sesi a wo tie ye bi sesi a TV ho ne papa anto sakreda akura ne yusu kola nso na ni wo hunu obi bens opentema pesika bi no akwa akotobi ene ya pri ho kukukuku okura nim ne enam nduro so ne enam nduro so onse aduro bi mo obi sɛ ade aduro bi nso so ma ye hunu nkofo bi to okɔ baabi ana okwaji aduro no wadi kum nipa ana omo so akɔ baabi ana omo so aduro na me ekrama ya bɛka wo ene ne woda hoyi awieye no enie siga na akɔpɛ ni nyina na awieye nie abraba a wusi so nya awieye ne enie na kromo onkra na medi omo ya okakra onipa ya ade ese nkada na oka na num asɛm no a nya Ghana mra na ye wachichiri na hwam de na bo atakuru tato ka wosɛ mo na ye te sɛ mo aye ne saa na woto ne bu wie na akɔye funu sɛ ɛyɛ dan omonwene ho wei enyadie sasa bedi moachi ya omofa ne yama agro ufie nye sabe utin setete oso beso yi tete yie me no ka se wo mpempa ebobi me no ka se woni sunsun bi ebo ho ban obi atima kɔ aduro so akɔgie aduro kunkum nipa wo fie ama abusuan so akɔ baabi ama akɔnye obi on so amakran ya bɛka se nipa no woni ma honhom mienu edi sa afunu we yachie na akura bi asabe ya wo a woti kurom woti so obi akɔ ya wafa aba ɛkyena bo sa ade ne sawo yani fure bi esi ekwasie ya yedi nyanya haban gu nsuom ne ase nsuo de samana ato ho se wo kwa ade bi e wo ho gane wo yemfansie na hohoro ho kire se sa musuo wei eni wachi mafie biem akwa we afa aba de abo akwa atam na to wo koye okodidi ubedu kwa horo ne nsa because gani fie wo na damfo ne gusu di oduru ano de ne nsa ekotum so mpanyini kwa ohoro won nsa ho egya sa musuo no wasie ye wo se enka ha na oma ba fie se mani ya chibiem ena de mo amu chesi funu di agro no aba betena fie no aba fa aduane no odi afa wo be wie no ba bi okɔgye ni suman no
akwanani ama na ho so ankoye ho amane na owu afa no ndi betima da fie ho betima tie sikuro mnante amukotwetwe mai so na oyi mu anwan se mpatade to wase magya no maye bone woni wo biem enne mo na mo so ho amumu yedi adanse se so obi di nkwase asem se no wokọ na wanhunu ankura na chi a ehun musuo ehun sasa tena fie ene nkofo di nya ti bibi se mfa ho nkohyem akosia jemfu aba enko ho tena se dwene wo ho abusua no kura se ye enko ho kwa wuti kurom na asem ya ba ma makofa atum so na wutia akira asem ono de wokọ waya to akire asem yɛbɛsɛ na nanom atra nkonwa wɔ hɔ sɛ ɔmo hwɛ no ɔmo mpa ho dwuma bi ni ɛnka tete ɔmo agya tete atempɔn sɛ de bible kan fa kɔ kwampa ne da ɔse yɛmfa so ne yɛbɛnya ahome ama yɛkra no nso yɛse yɛmfa so yɛbɛsɛ sɛ ɔmo mfa tete atempɔn so na mmoa yɛ adeɛ sɛ ba mo ɔmo ntena ase ɔsom twitwa nwan bi na ɔmo pam musuo bi ma ne kɔ na kuro no fa ne ntoma pafira ɛne nananom mfa saa nneɛma no ho yɛde fira deɛ yɛ ameto kora yɛde yɛtumi ba kurom ne apɛ mmerewafo anyini wɔ kurom wɔ paa ne apra kuro no bɔɔla na so mmerewafo no mu twa kuro no ho hyia wapam musuo nya yɛde no bɛkɔ bɛgye no ho nte aseɛ wei nya yɛde ɔbɔ adeɛ de kaa yɛ ho ɛnso ne nananom ato akone ɛna abere wɔ fie na fon kan nko an wɔhyɛ dɛm no wɔka yɛnya bibia mfiri abere wɔ ne nyina wanyini so nti yɛbɛsɛ sɛ yɛ ɔmo mfa saa nneɛma no nyinaa ngu akwan mu ma yɛ na kuro no mfa ne toma pɛmfa yɛ sɛ wie nso so ɛtumi kɔfo ɔyɛ ne bebree na de abere kuro no ɛnɛ Oforisuo bɛma nsɛm wɔ fie ha nti yɛde wie no bɛko nkɔn hɔ na yɛakɔ next case so atapa pestek sɛ wɔkyea wo abadwafo akasa na me baabi a mewura ho pa akɛseɛ ɛyɛ maburu no ɔmo yɛ saa no hwɛ eduru baabi a upia bontia na wu firedia e wo se wo show ma me buchi ya ho said of lumba kan ye no hwe krama na abeka no o hwe baabi a wokọ ye ekọgi sika no ensuman a wokọge ye no wo bia nim dia so ye masuman no ansa na suman no kra ye din enti ebeduru baabi na suman no kra no ebia ni wu ase kra kom de suman no wapie wo hwehwe ni wura efrisa akom di akoda wo fi a wo twense ne maame be ma na duane adie enti se papa wo ye wu ana malik ye wu a suman no se bia no opensu anom na wonya nsu a wo pia ba hwe ni wura obeba na wo ye ni wura se ya obe hawo anu ti sabre no musu akasa brantie wo akofa edi abakuro no so no brem ho no enya asam ketwa bufo die duru ba bia nim ni wura ba emaburu no buafu efrise wanfa kwampa so ampa sika okoba so a wo bedi o matem se mo mpa adwuma enti kokoba ne se wo hunu woto sesei na wo fa so pa osika sa akwati kwa we di a wo so betwa wo ma na wo twa ne manum wo hwɛ se wakasa no wo bibi bo ho ba ya na eno ne question kese a mebusa maburu no eno timese na nanom atankonwa se ne no falum ba ka no wo se omuhwe na omugu sa twa na twetwa nwai na omde pam sa musuo no abakuru nim enti na mebusa ababa wa ne se ebia si krom ho panyana etue kwa akoye mpaninsem akoye nsem na ho abusua ofiri mu omahye fitaa mom de nanso ekwa guo mani mu ase utwumu ta modehye no ho na ye sanse nkyerene no ede agyawa amamu anu nti media bede metumi aka kye nananom se wo mo hwe na mususem bia ewom bia no omompam anya saa the next bed 3 months no asembesi kurumo ti okay 0551 0551 0548 0548 na yenkon enkohwe adia brantie wei aye wei tie bei ensusuaso be pa ene betumi afri mu aba hello udin baby a ofrefre ofo da chama no abadafo nyina aju anti milia majoso ofo na de da bia tensam da na de ekenda pantoma we de pantoma pa o efun aye bono ensam ni bi wo no ma na di ka ye bono ti me kwa di edro ku ni pa ka de we na ile
And so your brand here is more years. Let us send Jano, so when you go Mujano, no one, young Hopon. If we didn't have them. Okay. Hello. Hello. Would you baby out free? Fellow Kwamna Kanje. Kwamna Yetio. The Abamano, a family, I'm trying, but the Babu so young and any idea. And then look when we such deep Abra more Abra Bontino. As a beautiful Kumo, it's me a Shana, where a mammy will be an is as a Funka. Okay. Hello. Hello, Fossil. Yeah. Fossil Majo. Majo, so brew. Fossil, me travel with your phone in an 84. Ya Joso. Your friend of whom make a sacrifice. Casafree. I don't say acrophone. Yentio. Fossil, and in the what you mean by. Yeah. Me a bubble, number and never remember home. Papa. Hey, never put funny airport, you never and you could be. No more mini anoma or medical domain. City, or man in our question. Sompa Subaya, Baba, Daddy, not what a motion it to. I know what you're not in an edition at here. You did to your hopeful. They see then a company if not a Cadia. Of course, you am a raffle. Okay. Hello. Hello, the police. Baby, I'm free. Maybe I have evangelist to watch it. Evangelist, Yentio. Me papa, your friend or IK, a gay champion or Chinaman Sunovisu. Now, I think which them was a secretary or the Quasia in Cherry. We are the Umwani Davo, now Umwani Sokakra, now still garden pie bar. We did the thing and coupon, we sent your papa with the man with the bass artist, and the more trade I cannot make that from I was with you. Now, so remember, and remember one I abandoned. We are pretty. Emphasis here is your picture. We have the year. A whole certainly the woman being and driving everything sounds so. If you get a banner, Yamin Quanin, and at the woman is so chrono. Saying what Papa and above one enemy. The answer we know she had here. Yamia Yamaki break up by a brabum. Jeremia was said, what are doing and woman a train person? What is that for his duty to see anyone and 4 years old? If they do any friend, then a year for their passia. I've done to a year of the Akaku. Yes, and yes, idea. The police will cheer. Okay. Hello. Hello. Would you baby are free? Number. Hello. Hello. Panipa Yentio. Me and I didn't have Sompa. The new money van for you. And the Ufun is Panama. I rather Fananco, Nemum, and Amateur will be come. Okay. Yafa a last caller. Hello. Hello, good evening. My Joe, so papa, baby, I'm free. The last time we free and I will address such a domestic media auspicious the boss. Auspicious, Yentio. Okay, but that's it. Now, over who's somewhere he cheguya, yapa, na palmi who yamini who dreaming. Na ayana, you moving you who says, I might be say, when she sounds so. Obi ewu ani titiri ye kosi no na ebinum so pesi yi emu no tokune safo na ya omo hwe no ya omo yemfa yeni ni akiri ni ehwe se afeto omo nyina na ebinum ehwo afento omo me ami krom se chedomase oba bi wi yadeda no no bema bi ekofe na no se otiaso no kose ne pena wa ampene nti onhwe ma onfa na ho ofrenko amanfo ne empanimfo ntu ho na mo no saa boy no busumi nsia kula ntono no nso ewuye the best emebu na abase this time no mama nyina yenhwe yahusu yi na enkwatenten ehia ema enipa medase okay aha ene adu afre no enyina besie ntide ka nkire nananom a omo brem ehwo no se omo hwe na amamre ni amanne biada eso omo ye na omo eyi musuo ede epam sasa eba bedi maburu na chiri nyina no omu ayi fafiri ho ebeboa eno na emsa aka wom na ono de aka woni ni nyamentam
asemwa de wo ba no anya atenase de wo ba no anya atenase na yenko enko yanim yenko enko yanim papa Sompa Asem Mpe Nipa no medical ka cho say yo tentetu ba force ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam from enya asem ketwa kra de wo ba no anya atenase ansa ne yenko ho no yenko Brazil A1 Ventures ono ene de Allison soap abedwa so or the Allison ointment ene Allison pomade abedwa so na sa Allison soap no eboa ama so bi a egugugugu nipa no duru ba bi na utna heat mu na so bi gu a duru ba bi atumu se honam no enka ya bam skin diseases no nyina da Allison soap ene eboa na pam no nyina na Allison ointment no kema kanfo se oba bi anya bi emfa ensine kitchen every say wo che ade na sa anwa no ana enwo no bogu hu a ba bi ebo bebo mpumpunya no o de Allison ointment no ebi eyeso a ebeboa papa ekuro A2 Allison ointment na o de ebeye so candidiasis ni nyina Allison ointment oba wani monyam otrinwi oba wani monyam otrinwi eno ti o de Allison pomade aba ebeboa emami no afu prom na ehoa bi ewo trim biada ni nyina apam ade afiri o eduru ba bi oba utrim no enka wo mu a wo fe be ma no kra no wo so yi ne kon ho pe Allison pomade ni bi ebeboa yi papa na ama ekuro bi a wo twe uti a ebetoto utiri ano no yemfa Allison pomade no ebi enyim Allison se ope wo mo anwoma bi ato na ode egu usoto no wate so emfa so a yemfra wa homa trufo we so 0592 145 024 0592 145 024 Brazil Ventures and our day Allison soap, Allison ointment and Allison pomade abedwa so yenko na yenko tobi ma me mo akwa ba bibia bako de o hote say ofri hin na baye ankase noki do bananya trust na de yenhwe na yene your destination travel services entwetwe komosi madu so na yenka enkere yetiefo nyina se ye will be kire asanteman enya asem ketwa kra producers ne hwe no onye microphone ye Enfama your destination travel services. Mr. Ernest no no ate papa na said you see my man for tu kwa no ne ho ya ye me hu ne ho ya ye me nwanwa visa pa nie na metabusa no say nti amanfo passport wa na ahipu office no papa ade na wai oso fosu ni nyina visa na ye ready amanfo ageko enya sanketwa panipa memo akwaba yaja nana ya ofusu amanfo se ohun ya yi hukurim your destination travel services na me ya na pese me busa asem wakasa mo hinta asem pa ne sei nana ohun ye nana me se ohun ye pa den kwagu na ohun ye dum adum de kutame o kutame no di ko wada dawo oh ya di ko kana odi nyomo siesie so be ko Canada Canada mi aye kwa ho mati nana you kere so guso me ko next year ya me pese unse mama bi otomo o munu di osuru na de waka no de watwero no e wo se bem mama bi otomo wahunu otomo na emu no wotia na ne manu gina ho mo pa mu yi bi adi but once you say the money dey ya o menya bia di na asiero no we dey o target so de be mom but me pese me mase okay so what you say dia me hamono me ni bi bia be no ka bia ya ne bam na ya so wunim enti mesro mo mod na mo ni mre okay nyame adoma December me say me kwakodi ayi kakra wo ba bia ba so ho okay enti no won say sa na tie say yesi de oye ehwam de no me pan nsa ye ekwame na me ye hodment ni say enquire the tano se bi no sa na tie enti enyanwanwa so be ko enti sa na tie enti minu anom so me pese mo ati se mo dane mo ho ba so ho no eno kwa ya dan sie kese o se o mo ya ja mo no o mo ma TV so o de mo ko ba o mo se na yire de abrogu nsu o de mo ko ba e ya dan sie kese so ho say your destination na de o mo no akwa ba your destination na de Oforisuo akwaba on say adansi die kese said the mo aka de mo nsesa no anti mo de mo aka mo di kaka sanity anti no mo nya de ambese sa de am hamonya bibia na December on say November mu ne ere ko December ye pese ye promotion ye pese tie for ne ahwefo e hyene so
your destination ye promotion kese pa che say when ya reduction na yante osukwanye 10% na nya che ohamu nchemu du ye de che atiefo na ahefo kwa wona wo free Sompa ba no de oba wo say me promo code no Sompa 93.1 into the bomodia na bo Sompa 93.1 no o 10% December ye de che kwa e bro ni achede se de be ya ebo no beba fom ama nipa atimi anya akonya na nya sika potinti na ye adwuma no nyame ade bibia hyen sa yeso pese ye de boa afoforo won say omani mu ye den a nipa ekwa hohiahia mu nya politics na me ye de but obia nim say omani mu ayedai ayedin enti nipa etukwa na say wo ko airport a adana pese me video de ba me go fa me ko job ko pese me video de ba nipa na nya sep geto am so mo ntena nipa ekọ no na se mo na mamo mo ko na nya se me de se madwuma no me adwuma nya me se me nya no oba na ka mo se yentimi fa mo nkwa yentimi ba ekọ nyina yetem ndi mo ndi alo mo nchira bo se akọ ehu chiri akoji de anyi ya zei okoi na ko be pie your destination ke bi anka amasa oh yes Dubai kura nke de be kwa na ya adwuma wo hunu oniska kura no Dubai da fom boko ye do be ko amo ya adwuma amanka woni da so nya fe na nkoko fafa ba bia ma akoye nsem bebre na se ide kan se de dikan ye kera no UK kera se wo de wo ye nursing wo wie usuku wo wie degree unwie degree kura no a school wo wie school na wo pese wo ko UK ko ye adwuma be ko na wo adwuma da ho twɛn wo care services wo ko hwɛ nipa wa wo so wo akonya na se wo GDS obetimi aya sa adwuma no de fa be dan your destination to our services se wo doma nipa na obetimi anya botra ye nipa ho adwuma nko because dana care services yen hye ne so enye se wo kwa wo a de ne kokoduru ho no mo a na fe ombe so be ya adwuma no ye mpa ne sa ubusa nurse for mo wo konfona tia na nurse for mo kolebu a adwuma na fom eye nipa ho adwuma no mo ye na fom uni nipa ho odo a utimi huntu hu nchema nipa utimi nyesa adwuma na enti atie for na hefo hwe ne so wo opese wo ko bia nyese enkra tent na Vincent na wo ba me ade ama wo dabi ukoduru ho no mo a ye wo ka ho mo a wo de contract na no de ayida bra yen se yemfa nipa mmra tukodu na wo yesa na wo ye dai udi ehwamo kofo be do mo ko ye ngodu wo mbeso mbe ye adwuma no ayensem bebre yemfa de sa enti misira wo se wani nyum so be ya major destination enye odwen se nkra tent na wo be penti na wo ko UK o dabi wo kwa oni ye sign contract bia 3 years contract ansana wo be free adwuma num enti wo nipa ho do se wo be so betime tu ho ache ade ma nipa de a bra wo kwa adwuma wo ho oni wo yire ana oni kunu ni wabusuafo na ekọ ye ti so ama wo se promo na ye run na ye ti so ama bokọ wo ba ache kura no 2 months na oni wo yire na oma ana oni kunu no ma na moko UK wo se ne mai ba ko ba wo ho ma edi nkomo bebre me ni na hia wa ready pa na ni acho ma cheche ni bibia mu na ma cheche ni bibia ma na te ase na yire ne ma yes bibia de na kwem na me ne tra office pa me de be ko be wonwa me de be ko pa sa no pa no mo frɛ me de be ko pa me anya me nwanwa na de mu ye de be da ye me nwanwa anya me nwanwa obi a opese wa wie school wo pa adwuma wo nya adwuma ebi a wo ye aban adwuma bi adwuma ne nkoyie akatua ni so a wo de bra wa bobo sika no kakra wo de bra ye betra se ye be yen hyehyeye se se kwara na ka me pese ko mo mbe kokra ne bi anka Work and Pay wi ye de ebe ba de nya maaye nyame adom a me nim se ye de a ebe ba so se bia woni sika no kra ebetimi de wakọ okodu a na ye dey wo ye adwuma tuatua na ya na ni popone fo adoso nti na ma edu ba bia na papa ye dey aba from but se ye guso aye nse but se no de wo ba wo betua bi wan tua ko bia 50% na ya je sponsorship na ma wo bruni for the sponsorship omo de nkrata e fa adwuma no nyina bebrew no aye dey ya ye visa application no ama wo na wo saka wo visa no work permit wo free abekọ no na wo nsa kura wadwuma umpewe na pedi an emfa osika nkone na mkwanchen bia bronye amanfo ani abere pa wan hwe ya obe frɛ phone so na me wa ha na Facebook enam framam na bra me obeje osika unhu ne bio ye de aso ye wo asokore mampon ye na asokore mampon wura bank no ene di hwene mu na ye fa number no ntodwa ebi ene ne de di kan obi ATM ye 0257 298 084 0257 298 number ni twagu TV nani enti wa opese ofa ne fa ne frɛ me o frɛ me a meje so number na to so mienu no landline
se ofra samre wunya but if you jwade kon Monday to Friday ofra ubenya ene 0206 0206 0206 748 767 now they toss me near Canada no koso kama nipa edu on kro woni age school for one person go school Canada oba if any study permit oba eda from boko sisi amene o kase ye run promo no eguso ye run 10% off enti oba ye no be yen hye o certificate bibia o transcript o de ba ye be ye within 2 weeks na school bi kwa 1 week na say kan offer letter no an acceptance letter no krata e say school na fawo na yen say kan okay dia kan say ye visa application no amount visa application so a check 2 months na on say kan o study permit no na afei uko school umpewe na apede na de dan say school no so wo kwa obetimi de ohun kani akọ obetimi de o ma akọ 1 mukodu a obeyi adwuma na wa say ko school ohun kani de o akonya so obetimi ya adwuma full time na wa uko school no untimi nya adwuma full time because uko school enti say uko school kakra na wa ya adwuma kakra umpewe na apede he enti nya Canada nko a baby wiase amanyina baby abeso ko school bia yebetimi aboa ama wa ko school no say ukoye masters ukoye postgraduate certificate ukoye postgraduate diploma wona wako school no de make what ase ni nyanse wako wawie o degree na afi wo bose wo to aso wawie SS mama papa me sister me bra obana wawie SS na mane ntra fie se Canada mine penkura ti se kura bi se wo wawie SS 18 years 19 years oduduru ho no mo na wa kire wo enwoma wo suansa no dwuma bi e wo school mu wo wie a afi na Canada ban se wo ma wo kwan ma wo nya dai wo ma wo krom wo se wo kire wade no wo ye dai ode wa fantitiem no se Canada krom ho obema won krata ma ode dai ode aye adwuma umpewe na apede fa bedan your destination travel services ye beboa ama saa woni suade hunu na wo da ye so no abam de toso miensa na ene se Canada no se opese wo kohwe Canada man no na visit krampo na wo de kwa ukoduru Canada man ne se wo akonya wo hono ma obeboa ama on krata asem so on saka ma se waje 10 years visa waje 9 years visa ukoduru wo ompese obesa aba your destination beboa ma wanya adwuma aye na afei ya toa so e de apen krata ama umpewe na apede hen fa bedan your destination travel services de dey say Canada fast track one no e 2 months de e check akra no so ye 3 months ebia ne bo oba e no be nhwehwe ne ya kire wase de woni je ho no na waye na ya bo amo akọ USA na USA no asa aba na se winse me ba na me kan USA asem USA no se asa aba de na ni je ho so obo so ko US no omra your destination travel services beboa amanakọ unsa be kan US visa no kama ye beboa your application na ma na osaka USA na ye den but ye wura ma yakoye research ya sade USA no aba umpere na apede hen enti na ensem no mede ba wie ni nyina se akonto hu nsem bia se fa visa application fa ticketing ho fa hotel se make us actually Turkey December Turkey ye ko ye de amanfo e kwa ko Turkey ye se Church of Ephesus ne Laodicea ne adade no ene ne package no wona wo ya Christopher person ko he san sore na e wo revelation na sore nson na revelation ka ho asem no eno ye di hu dwuma sisi amena o kase yi eti wo oni abra pese wo ko hwe Turkey December you ko to wo Turkey no wo de fa bedan your destination travel say you be ko e package a e fo pa e da fo mboko promo no so e ka ho promo no aka no to buy better so ama wako Turkey okay then any mu bia won free number no me say si number no bio 0257 298 084 0257 298 084 ye wasokore mampon ye ben sokore mampon wura bank no afen so ye sa Ben Simmons Herbal Clinic pa your destination travels or say reaching safely it's a so see do be do boko yen ya dwuma ye die etina me de ba wie no me say Canada en to one among and for ni ba bia USA to one among ne bra ya so yen for ni ba bia afei United Kingdom UK kera no so en for ni ba bia to one among ne bra ya so yen study abroad eno ya de ehia me pa ko school no ena so won faso ukwa ubeko school be say ya dwuma bra o man bia abasa oko school so bia United States Canada UK Europe mining na wo ba yedo be school no nana mo mfrɛ me de masem no abawie nyame nsira wo no okay your destination travel services and out wo mo ka no se ja kwantu sempa ye fa nkoda wo mo akwawe dare amafo bo mu di papa na nsembo amafo bo ma wo no enya asem ketwa hwe amafo sika ya gidi nyina no o ma ba be twetwa kwan nyina ama amafo enya kwan etu kwan ye beda wo mo ase o mo fa no kredi se ya emfanya adwuma ebeboa krede
ya ko ade akoye nim ya nua ba no wonya atrase oba pa me mo akọ ababiem yeja ma okasa na no nya den kakra wadaroma yeja bibia bokọ de bibia bokọ udin de say me de Mavis free hin na baaye ankase noke wakosam ne se ya wode abeda Asem Mpe Nipa se yei eni ebetumi ako agye wo masam ne se me na mesua adwuma ana mmehu bema o wale menne your friend say Daniel okay bachai odi o pesam to manim mijitum menene tenae nti me be pon me ho no okọ osirem koye me ho ade ma mabusuafo osai bae e ma menene kwatena ase se oba ne ne kunu esirem no wonya ye oba ne ho ade ma abusuafo a eno ano no nti me be fa afuru me fa afuru na emu atete kakra bi no ono ko wie susu a wasekọ saata me nyina na nyensan ne wom sa nti me krampo me de ahomete bisa ne se me wo na se me de akora no kona mansan ba bi ma ebe wode ana wase wo me hono nti obisa me se adentia na me se o asa me hu ne se me wo a wo hwe me ya asa astena ne nye nti honom no me de ne kakra sa me be wo krampo asetena ne nye ada wonya adwuma oye adwuma okay me be wo krampo no operation no mo ye me nti me be wo wie ye wo so wo ye blessing eno no krampo no me hu ne se o de atwam no atwam sana na kese na eba afi de wo ye blessing yi wie ya entoka ne start ya be se 2 years ni me wo ye 2 years ni ana entoka no eba wasisi sawoni amako na me yese saade a haidan ma me wasi miniska na me so niska de me ba me no so aye bibi kakra ene yibi na ye mame na bibi kakra ne sei me ni wasi fie ne kak ebi wo nchen enti no ye no bi na ye e wan ka ase ho mo amutimu fie me ko ene wasi bi ba me ne sa ye me ba ye no wasan si bi wo nchen eno no crowd to so say ye media okay enti ye sa no ana me se na yibi na ye mame na me ntena me fa akora ne ntena wasi ayi wo chefa nim eno krampo ne e won kula ne ma me din na so krampo no makwasisa no e de nkula ne din na aye na me se eno ntino enkula ne nti ekrom kasa sa ntino wo be hu me me bisa wo bibia e ma wo yi fie ni krata kire me na wudin ne wo so se wa ye sa de a na che se wo ye wudini enti me de me ye ma adwen se na me wale ajai nti no se wo se me nkwade a na wa san di no kra mame a na che se wa woni ma ndi ni ye nti se me firi won chan ko na se mfiri makoma mu di a kwan bia so me yi wa firi ho no be yi na firi ho sesai na nyone na wo ye no me ne na wo ye na yi ni firi wa na be hwe oba no enti me ka se yi eno ofre mabusuafo ebo o mama ne sata mi na o send voice message o we adwuma no o send mama na akoye ntoka na me ne send ye ho nti ofre mabusuafo obo o mama ne na o mo frɛ me na me so seni na waka akire me enu nti na me so me den ho abufu ka asasam no na me krampo no minti mi ye se wo bekuno no aha me se me ka sense me free ne nchen kwa sana me te se wote me da so te nchen nti o na je se wunya nkoi tu nya nku no dabi nti o yes no abusuafo ne kan na o yes atena ye me ye aduane awodi eno sa no ekopie pastor mo nchen pastor so kan me be ye aduane awodi ni nyina na me so me abufuo na me de kan but my Jane me cry me yes mo aware ye krata na da pipa na TV ne so me ba try ajo nti o yes ana no be eto be try ana yetie da bia ntoka fise no ni si ye no ntoka ne to antwada da bia ye ntoka mame se bre ame no kasa die na asi akire die asi akire ye se wase ontimi ne mentina biem ode makoye krom hene ahimfu mienu nchen ni na otena ho kasa one mentina die be poten ogina so ode agya wawade mentime nchire wase one mentina enti ekuya same a mekan ache 2 years ni by omusiesie no menene sa betena wonu aduane mane ni die enne wo sa tumi ne da sa enti 2 years iwa nku no enti 2 years ni no
entoka ne started sa metu aka se 1 year nie menene nhia ye kwapem se ye ko sirem wase ye nko sirem ne ye nko siesi asam no ye ko ye 1 year one ne nine ye ko sirem ba ye 4 months nie eno na one me hia baako eno ano no besi ne 4 months nie nti e wo honum sa no wasa ayi me nema akogu dan fufurum ana medam me ko be 3 months no oya anu watu no tama na menene dadan baako mkura oya anu watu no okoda ho ubisa na waso no ana pen se die be pa na hawo de ha me ne yese wode ma koto edan fufurum ni na mu no mama ne nje wo fie ho no se me pia bonten a 7 bebo no me ebia me koto ade me mpie ebia me pia nwumra na me koto ade me ba na wa lock gate no watu safo just me hurifa empumam na ma ba be wuram efie ho ameti wase ma me mpra ente sa se ko ba bia o mbeka sa anye bia no me ba ye na me prae enti no sisi a meti ho mintimi nya hwe ofie ho eno ane se ona me yaka de enti kura pa ma me suro ni yese me yese nya me beye ba onkasa me ho o kwada so anu wa lock ne pono ebia na na dwososo no bibi ya me ba na se me ankasa akobona man aha entinu misro mese oba na di mfie sei wanya 2 years one na wo sei me na wo baako ohwa akola no no na sai no ohwe no say yaku silim ba nyina no oto aduane 3 cedis ode suma onuan mu bi no makota aba nti omotoba na akora ne dina no pa na okwa adwuma eno ano no awia de nka ho me ye adwuma otimi 2 fuse e de kwa adwuma otudie fuse mita ne fuse no ade oya de adwuma me pamade na chese ontumi mfa light no nya hwe wow enti oya sa no me kwaka wase utua light be hu 1 peswa na me so me baaye no me ye adwuma wo ba ko ma 60 cedis for week ni nduru ya wunyi ska en class 7 enti no week ni nduru ya wunyi ska no me so ya na ye ya mole ye bibia me de misika no so wura mu bi enti no sa wo kan sa me ntua light be die but me de misika so support aduane ye ho enti no enti wo honom sa na oye o ha no wasizi iron na sa wasizi iron no ema pastors mu ene krofo bebre abeka ayaka de be pa no de ye ofio ayaka de oburu mi bi obo me mama sowe eye dududu me de ko hospital ho no ma me twese kan wo no so se so waso obeku mi de a ene medical discount wadika bi na no so obeku wan biena no ba ye ko sinim ba ye no wo sese kan ano nampa beto hall fi so de ye dey minim enso mpanfo be bia na akronfo ba mo ho da bi mpanfo be bisa no wase ode kodo enu ti no ye ne sa wase ano hweta ai ode soma akra no kwase ye enti ai ba ne sa no obo masuma medical hospital omosi de ma meti asam no emu ate ma me na wu susu sesika no de no de beye mesusu say minti no ode beto office na no aye sen ode afidie ni mi na boye aha na no aye sen ah me pa twa etu yam hyew o me yam hye me ma me bo ne bra ba kwa ma na ewu sesika eri we de wo de aha no yes o de me forget bibia e bia o ye be maniti no ode akoto ho okay Dank Eba Complex yanko ama mene wanse yade nipa benya so a na ye yade Dank etu yade nase na Dank Eba Complex e opachi number 2 one City Life High School no ene ben ho orofo wo tena Dank ye adwuma enu papa ye ditu yade ase de Dank e wo bi pa na mame control say afidie bi o Dank aso ye a uhyemu a eno na be kire yade no ba bi yade no wo no de duro no account eno nti ama yade sa no se de si contentem e wo Dank Eba Complex no enye asem keto akra enwodwo yade stroke se what from said ye tie danara o ko Dank Eba Complex a obesaw yade enam san yade pa de Dank Eba Complex wotenete empempi nam san yade no ya amra manfo mfa no se wo yade o na sususu anso de ba no enya asem keto akra pachi number 2 ho na Dank Eba Complex wo yenko ne yenko sa yade na yentu yade asem e wo Dank Eba Complex 0266 593330 0266 593330 and 0244 017556
Dank Eba Complex yenko nyeko tu yeda ya diase Traders Chako Pada odofo bidie eye dropa eno ti ena Traders Chako Pada odi nyoma bia ka ho se bidie no yen fatenti atempo no so enkane na efre no aposen ye bro body tie no na ye di bidie no tumu a etuwa no mu nka wo se etofita santi ena Traders Chako Pada se ye fatenti atempo no so dia yen fa Traders Chako Pada no bi enfra paste no yen fa twetwe yesen ye no mu nka no betu yesen no ebesa atofita se ye poison pa dia odofo nyenya kire ka wo ka wo ja poison toxin wo nipadua mu a yenom Traders Chako Pada cholesterol no ya adwo furu nafa odofo wo yem enye kra enu tie kope Traders Chako Pada padia asokoma mpone asokoma mpurua bank no asokoma mpon Pentecost asore no na ebe ho odofo yen kope Traders Chako Pada akira kwan ye Freddy Menseba Dani Heba Apidan Kolina Keba ne Blazer Require yebenya bi ato na wo ba Sompa se haso a Traders Chako Pada manu to bi wase wo enya asem ketwa kra 0243 943413 0243 943413 Traders Chako Pada Dr. KKB Herbal Center the veins doctor odofo when an said dear man for the Dr. KKB Herbal Center is a Dr. Bramian Tonchia was a Bramian Tonchia diabetes no ya dear bay or so no dear what drew feta or the 2 year say a stroke na diabetes no kura to tono said Dr. Tasu be chana cranoa Debbie Enyintum Dr. KKB Herbal Center Kumasia or Swami hey na wofa mekom kwano so na wofa assembly nanim ho na usania sewa udru wa frene mana meba bono anase busa wona obehia wo nyina se wo pe Dr. KKB Herbal Center obechira wo baabi a wo tema committee 25 of Kenya se number 2 Techiman Accra Woja Old Beria obehu Dr. KKB Herbal Center 0246716982 yakọ Dr. KKB Herbal Center 0246716982 0246716982 Dr. KKB Herbal Center ni mano enwa yenko ne kope wo ya papa na yemfa enwo ya yefi efri se ye pa nyina mahode kan yefri akosombo eba no na nyoma be konkan ni yefi no entumi hye a eye signal cable na mekanfo na me ama abetum ashanti abetum Ghana Joe Up Electricals ono na akofa signal cable eye kopa wo ya som odofo oti ofosu Aboagye nka na odi beto wo ye obeto so kama Ghana Standard Board Energy Commission for Ajatum, share electricity for what do you dijuma, dear dance, signal cable no ampa, Nimuani ampa, a Ghana warrior, and to be and go to be, and quato ye beer, so my phone be dear dance, Ghana fire service for no Munuma Crano, say crack from Pamino, Uti Biache, Nina signal cable tia, Joe Up Electricals and a cofa a buyer, a Japan house on the empty Abrosano, and the dish anymore, a wo pizza tafemo, I'll see Tasi Run Dinyame, Yen Konya Copa Signal Cable Chila Quai, Yefred Joe Up Electricals, our home at 0246905898, 0246905898, and now 0543934550, Yen Konya Copa Signal Cable Nubi, Ewo Joe Up Electricals, Panipa Memoa Kwaba, Bibia Boko dear, near Frau say, your friend Daniel Free. Ankase ukrompa na unchipane zibla na chese une wo yiri na mu firi kromba akoso ana na chese ukrompete di ukrompete wodu na mu bika we dey binka kra ade na binka we dey on hwenji wo se ukrompete odi a onim krom me ne se pani yi me su ukrompete wodu na mu bika wo se binka we dey binka ade ti na binka we dey otetini na wo yire yasem a wo kan wo yi ano sei nyamia no krenim mitwi no enye perfect ye beti baabi e beko bia no ye de bechew wate ye ntie o brani mu kakra ono no asema waka no ampa mihia no na mihia no ne bra na introduce me anaso ne bra na introduce ono no e kire me na chese ne bra na de obai ma wo fan se ono na de no ma me introduce no kire me nti no men so no nyamia no krenim na me woyire dada but nyame na age ne kra nyame fa ne kra uhu ababa wa we na oyire na tiase ana hu no na oyire ni ho na me yire awu be 2 years okay be 2 years ansa na me hu
nti me hunu no wo ba fie wo bra no de wo ba fie me introduce you na ma wo me ne no wo 5 wo last month no wanya 4 months to 4 to 5 months and I'm here free mu nti me di ni nyina me ka bibia kyerɛ wo man fancy wo wujitum ema yetnai me so enam de ma hu nti no me pese me fa oba na me no ete honum ebra me ye no ho ade nti no me try me possible best e ko stream unse o ko stream a ye de friend kokoko ye friend no nwe kosa nti no me dika koye no e ba ha ba kumasi ba kra sans peska sende e ma moto nantwi e di tuae me no wote yefunu aba o ka se me yefunu ba me ye no me titi no anase me ye na ya ka me e de na me ye no me no minim me ma war paint me nim se ne nyinsan first travester no se ne esite na wo na me timi se sa pants wo bibia si Osei me timi se sa na pants ne nema esi e ne o kire do o ka se me boa o no nete ho no o timi se esi di pieto no maame nyese de o be sa ma me boa fu dwumadie na ye die no wo bebo wa mane na wo kunu no eyi anu a entra ho nsresre sa na chese wasem kra de ba no nye serious na de ba ye wo kunu no se osi wo pant na wo pieto no eyamba no kra sem ne ye kana wa ha eyamba me pa so na da ba akope kra wasi ekura wasi pani nyame nhira osa kwa no so wate yenti o enu nyina mu no ewo ma like oba ma ware wo aye wo ho ade wono mpnafo a wo ewo ho dada mu ni twaka biem adenti na okasa no like nkomodie mu phone mu nkomo Sompa ni se mu se ebia me no wo etcc as married couples nti no wo mpnafo a na wo ne omo ewo ho no ma wonim se na minnim me behu se na wo ne omo wo ho no but me ma ware wo no de eni se wo ne omo wo twaka wo kuna wa ware a wo di kan ware obi ono no wa anye wo ho ade wo ne na wo baako wo be ware a wo ne no relationship no ebia akwara no pese one no kasa one no betima akasa kasa gu microphone him akwara no pese one no kasa one no betima akasa anase wo pese wo busa bibi e ma akwara na wo betima busa ma no ba se wo personal pese wo di nkomo for more than maybe 30 minutes and I make a choice ye ya mamre mu no enye sadie no enye me ka bia on pese ojetum ente bedru emre bi na me da na jo no ofre me nyana me na me sorry wo say ente akwara no me wo no sisi ya na me de no koma obi a wani beji na me say wo na wo ya oba na wo kan sem say ya wo na onim dinti a wo kasa na me san kodai enti ade kyen na me busa ne say na ade ne ba wutrim na wo busa me sa question no osia me hwese se ne usi hwe enkwada na omo wo honum sisia na me lead wife enkwada na me ngindi se me wo a obetima hwe no sa nam se enti se wo no na me ntimi hwe a o me moja no ebetima obi a wo ne no ni relationship bia obetima wo na wo de akora na koche no se fa akora no wo ne no ni relationship bia wo de koche sen me moja ntimi ko bi me ntimi hwe na me wo na yede ende nka ehun hia se wo be enumu tokwan kitenkite but minim se nyinsem even owu wie ono ankasa ka kire me se me mfa nche na nyinsem mu ayi na eye no sa na me se okay enti woman na ye blessing okay ewo mu a na ye blessing of alubatanse kwaku asemwe ebiwom maame ntunhye Monday me bre no ye tiame ntino ye ntunhye Monday kwaku dwene ho se ofoshu asam no emre no te say de wo kan me no ya adwen wo kwan bi so
Because any atono say ya puma pa won some way home. In some no I say our some no meku near who any munsua. Sabi aboso ba ni meja pan so uyi enu so fi mu a sabi mpedwa sa aboso me so a asamato ye. Enti ekwan bi so no ya best because ye mpese e bitu agyan ama burakam. Because your videos be bra essentially yi kire evidence yi kire sabi ye tiefo ne arefo. Sisi a sabi ye ka kodu ba bi se ya. Na se no ye nyi enti se tu hyeda na se ye ni fu a ebebo am na mum ye tu hyeda ne de na tese ehu hia se ye de ye bam. Na se ye kire ya dwen kakra ya mo fa manen pompron manen pompron yen sama ke no mu de en se mo futu se mo ne no ma bi o Ofalumba abawrade insha no nhira adofo atisi omonti omo ho ase aya sere awrade bambo amomo kosi adwoada no so omo ko omo kokontokwa binko wo obi sikan obi mfa bankuta nkobo obi abedru ha na te se ne ye wo court no ndi se nyame yado ne ehu se omu ba ko gu nsu gu nkra wo ba akofo ne ye beba wo so ndi omo mfa nto okosi se asumdie beba mu kodum asumdie abu omma ye nyina metena so mande ne empade ne poma sibre ansana o asumdie etima bo ontem. Okay, meda panel members se omo ne maya adwene na media me wo gidie kese be man he omo ni lumba be ma why na adwene se wo woshe ana wosi na yire pante no na wosi pieto no okurado mpese me kan kom me kan kom but Ofalumba na say wo mo enkipu se bi obi nkopra obi be me hu na koma se wosi pieto no enu ye lasberia no bo okura oba osisi ene fifre ba na ma Olumba so ko ba no ho owodopa be ma wosi pieto what your doctor say ma kwan am wasi ni pieto no wa onyi nkyere se GC na da cho de akafo akire no ndi no so wona ba kwasem pieto ni si no ye ma de be ma bi kwa otimi bo nsuo bi fifre ba na abo bi afam nanim osi no onsem be wacha mande obi kan ya bro I'm Ofalumba azro na okay but na anyoma de usi kura no a ehuro bi betumi atawa no ya na make say be me wa bre o wa bre for sure what the panis kuta bodu emate wodo ye me fe mi kuro mpapa bi ne efe no odo fe na okọ na krechi ya me fa ne krensie ye sede na usi etie no na okrokro na ire ne ensem wonkomo yi mu oh yeah eti aboa me boa misi ya na me kwa so oba kwa kan ba ko mo se yetu aheda obaka wo se ubusa no kwashi bo se eya mpa wo se ba ko pe hwe ba ko ye pe wo de akire ya me ni kwa so wo si okay Sompa sika promo yankwane ko pesika ntuebotom yatumi ede asem wi ahye dadwoadan de Sompa sika promo yempa bibi ntuebotom efrise yekọ weekends nyina sika o enefie de ya wo kyene memene kwasie wo kyena mafo so bekọ ayom bebo nso a Sompa sika promo star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash yenko na yenko pesika entuebotom etodofo yenko pesika dia na Sompa sika promo enti 5 cd pe twabi na yenko enko yanim na ansa na no yenko Lawson beverages wono eno de Lawson Herbal Mixture abadwa so na ode Lawson Law Care Mixture so aba ode delay man capsules aba eno ni delay no delay man capsules na first na man for delay delay man capsules ode abadwa so eno de delay man bitters enso abadwa so bobobi na twitwa bi odofo Lawson beverages no nupa wode aba no yenko pebi na se ohwe bitters no omanfo adi ye abadinto aponto no Lawson delay man bitters no amanfo po di akiripa odofo eyensankyere ne efrise enubra eno de aye eno nti so ono bi ne ko nipadua ni mu a ekọ na akwakoboa ama nyoma akonka yepa bema woni atenka ewo mpaso no libido no atekofom no se onya the Rayman bitters ni bia ebeboa akonensa nyina so odofo yenkoye pabo no na yenkoye supermarket no yenko na ebi ewo ho yenko tobi yemu bobi na yentwitwa bi na the Rayman bitters no twabi na enya enije empaso enkomo na nyoma enkonkai emfa emawo yemfra wo mo ewa homa trufo we so 0248619999 0248619999
999 na eko na ekope bito ana 0242 13 35 77 0242 13 35 77 yenko ne yenkope Lawson Beverages ni bi ento burukutu aya bemansuo burukutu aya bemansuo ya dia kakaduro ena nyoma bi na afrafra burukutu no orofo burukutu no utwa bi atimi ba wani so na utwa bi ati wonum ema utimi ati bidi orofo manfo aye na wotwe nyina no wose burukutu ena wode aye no na uhwe bottle ne sachet na egum no a efa yie papa eno nti yankopa burukutu ni bi na ba bi etonsa tunsa wo manka na biada okwa ubetumi anya burukutu ni bi ana uduru wa so pe bemansuo na ubetobi na aye kama orofo mamenka cho se wunya mfie du nwotwe a efo asem enko burukutu so sa enoba pemfo untumi ennum bi Food and Drug Authority or the stamp no esisu se dimayam se enton burukutu ewo Ghana member na nyoma enkonkan upebi aton atuso emfaso a yemfre wa homatufo we so 0244 620 294 0244 620 294 and 0244 833 562 0244 833 562 eno aye bemansuo eno ani brukutu no orofo yenkoni kotobi yakwantu sem enyina yetu kwan akwakosua de wa brochire na yakoya adwuma ewo broni krom abrochire no Express Group ena mekanfo na media mawo Canada na ode woko US abrochire mamu na UK na ohini krom Australia ne Germany ne de akeka ho Express Group say wodube kosesia wa bra wonya bibia wo ho se wo bekwa akoduru kotoka no na ye kwa akoka so ba bi mfonyini ene ta passport mu abra wo ye bema debi Express Group onye na ade sa Express Group say say islet no na wo pese wo de cultural exams no na wo de ko ana say kera no bi na ade ko dia Express Group so obeboa wo atufa odu bedru broni krom esesi a Kumase ubehu Express Group e wa ha Accra Tema East Legon Takrade sunwane Tamale bibiani obehu Express Group ewo ho na ye call Express Group akache ni akopo emwa ade afri ni ho a ye mfre wo mo ahomatufo we so 0249 000 448 0249 000 448 Express Group ofrew ye ko ni afia kontusem enko dano na ye ko akoyanim no ye ko akoyanim no yanko homa no so na yankotie ye adwenkyere omanfo ewo bifiri se asem yetu adi ahyeda 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 yanko Sompa sika promo no so ye ba yanko homa no so noke wona wo hwe TV ni nyina se ye ko akoyanim draw no an ekọ Sompa sika promo we no libi no labalaba Sompa sika promo no kai 0592 771 0592 771 order for 3 days na ka na yenhwe de wadie kama yankon homa no so 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 Hello. Udin baby afrefri. Fosu man Pizarro ni do don kintasu. Na ke Pizarro yenti o. Fosu me bon hosu e maso a da mo ye masompa ahwefo ne atiefo ina. Na fosu me koma samso no. Fosu ke second case here mo se ye fan pompon answer. Na fosu na abrante na fosu na mu ye na ka dia bra wa film no. Fosu ye kusa se ono de oko yini yo wakana no ma se no oko na ye ne di na chi a ye na ye shuni bible na sabi nyangopo ahwehwa ye de na di wa asase so wo ko yo rifuro se fosu sire se kana no wa ye na no munsa na munsire no na ante fosu na de wo ya susaso e de biri fosu Pizarro kickers mackerel. Okay. Hello. Hello. Odin baby afrefre.
Hello. Meet you, Papa. Aha. Neka si moya de wa duma so amoye hu. Hello. Meet you, Pa Adwa. Hello. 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 Baby, I'm free within. Make us a free conango into Saibu. Yentio Shaibu. Madam, I say, you know, Pamudi. I Obana Samuel so the Mumbo more than among you. Okay. Okay. Hello, last caller. Hello. Hello. Would baby I'm free? I have the access to free dinner. Yentio. The mass making no a name of petition. Oh. Aha na de dwumadie no enyina ebesie Sompa sika promo no nyina ya draws no enu ti won na watumi awi ni nyina onhwe na yaso ente production line no ya best MC amofa production line no emfangu TV no so ma yahwefo ne atiefo no firi se omanfo dodo no a na production line no enegu so no enu ti sa asem bi e kire wo so a 0243 5878 0243 5878 and 055 2095 593 055 2095 593 and no a production lines obi biada opese wode na asem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa no ye behwe na yakonomoa enoti womuna samwa ene wose birthday wish bako enko emane dofo bako pa oba hema ja kirewa ne dofo pa wone ne konna kana woboa na kone yansa nyina so oba ya kirewa ohema ya kirewa na eda TV no so no ene eye na wodada na woda enti yesre nyame nhira kese pa de man se onto ne kwanem na o man nkwa ahodin ewom na odo a wowo edema afoforo no onye ne sada oba ya ahofede se de ne konse adwutwa no we mi krom ni santemampon santemampon ye twa kun na zan ya krom timframa boye enti oyikontonchi de hie anya asem keto akora ye mana woda pa omono samwase omo awoda pa kama aha ena ebrebema ye de Sompa Asem Mpe Nipa no metiase pa etiase pa aha ena ebre ebema ye de Sompa Asem Mpe Nipa no ye de asi na ye kono Uni Glory Worship Center Alex Kwabra Jemfi ejaba spiritual professor ena yeja hade amano Osei Aboagye me na powerful yakramo ye ko long time.